na scanner media ko jase enfan to sa asema me no okọ me ma me keto no ko je me say ja 100 million mo de twa blocks ne ho bebre mi ko duru ye no o si scanner anso me say sande no ska kakra me say de ko ye no pocket money no me say de be kan no Akoma FM 87.9 Kumasi frère madame foa onim da so ba ye carpenter ni ade ne ma no se on ne mra Kumasi ha ameto nchance dan no emegu ho no mo na mrepa mu no ya bodan ne so enti bibia de na kwan mu a se de no ameka no no a se de bebrebe ni nyina mu ya rehwe ni nyina mu yakotena Dr. Bishop Jewa ya du nchen ba busumi nsia ne akire ni nyina mu achi afede o se makoka se oni sofo bi tu anamo a onti ase enti onware me biem Akoma FM 87.9 Kumasi. Meda se papa na wode ababeda ye nti no ye ne Emmanuel Ako na edi enkomo ima obey ye friend sen oyiri Hana Mensa. Okay, Hana wode fie be sen Hana obe 46 years and I want so 46 years. Also 46 na say mobo so anesa Hana ye adwuma ben or your secretary war Obuasi CKC. Akoma FM 87.9 Kumasi. And bra won so hia no na won so ye adwuma ben Ba cho me driver ni. Okay, na wawo hia no wawo Ba cho ane me kuta nkola mi no. Okay, o ma ne huni Ba cho ya we pa nkola ne ba mi fie nyina onimo. Okay, but nkra ne nyem nkra ne mo netie Dabi. Omo wo ma me wo ya no besa. Ba cho. And ono so no wo ba ono so wo ba be ma ono de ne no netie. Okay. Wo hia no ye no hade. Pepepe. Enya se yansa na woni ne tira enya se yansa wo ye no hade. Bosumi mienu. Mienu pe. Ba cho. Bosumi mienu pe. Ba cho. Why the rush? Akoma FM 87.9 Kumasi. Me ware ne dia me ko hu abusua no. Ansana ebia ya to aso. Na se mpratwen ni mu ana ye to aso. Di yakika ne se yekoduru abusua ne ho no mbusa nse. Da be na me ba be ye ne ho ade. Ana me share bosome miensa achi. Di bosome mienu achi no. Ana ko ba sa kontu na bebom nti o se me ye ntam ye se ngoma me nkomra na ode ne nsagu ni ti se boy. Me ma disappoint no. Di maami anam ne so maami hu no no ode me ko maami no se Akoma FM 87.9 Kumasi. Di adani su ne kasatwitwe bebre na mse onya abotre Ade wo hu no edi sen ansa na akwantusem ne bebo mu no 2 months time na akwantusem no bebo mu. Oh, 2 months na wudi hia no na anasa another 2 months be so ma na ye 4 months ba cha dabi 2 months na wo hu no 2 weeks ene ye ko hu ne family ena mko share 3 months ti 3 months na ye ya hobo na mu 2 months time na akwantusem ne bebo mu. That's 2 weeks no sa bre no na eye bra wo betumi de like a steady ne subai wudi be hu no yiye. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Anana wonimu ne dada e wo mpotam ho na menimu no na nipa enam ne soma mi hu no no di ni ho adanse bebre. Oh, na kesanye wo na hu so na mkwa ho ene bia wo frɛ ne se oh manage ho so de ositi obi na ka ne ma obi na de ne ma me nti one me de ne ma me se oh ni ba asmasi oni kuno nti se obetimi aye smart dia or you good or to say I'm okay. What to say? I'm up no mane ko pe we yire ma me doctor anka yade kure ha wo yire waso yire nsade na ko hospital me yire yade doctor se me nka nkire wo yade a ha wo yire se me ntwan mane nye ne nhwehwe mu nwie for how long? Or the how for so di be 3-4 days me ntwan mane nye ne nhwehwe mu nwie ena busuan ne ba se me nyi na ma wo mo bi ne ma wo. I see. Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay. And also so ankosi aga. Ena e won so no asori fie no prophet na na se prophetess no so entumi ankasa ampa na enye eduro yade huhum yade asomesi anaso obente na eye no sabi yato huhum yade we di ama no eno so entimi anka eno so de bebre ne bae
Yeah, be the same. Akoba say me de mini ani. Sofo ne ye say ne maame ne ha adwene. Di oba ye mpam no. Maame ne ba na ndris form na hwewiem. Even maame ne kura ba soro fio na ope ba bi agya ne na okọ private. Omo pam no ma ne kope ba. Wo yire maame e ba, sofo ne se wo yire maame e ba. Ni tisi form na ne na hwewiem mu. Just wo ye traffic light. Wo abra wo bayfo. Ne baba pani ewo ho one no ne wo asoro fio. I friend Kate. The amere ni di nachi wo ho bi. Yeah, the Kate beti bi a confirm say ne prophet ne tibi ka asasem no. Ontimi nya no asem bi a me ka wo ha bia no minim say ye babisa me ho asem na meyi ano nso with evidence. Okay. If you say evidence e wo ho ni e ko ba asa no ma me ne de abufuo frɛ ni kunu ne ba bɛ ma pani e mo ba say ye nyi ne ba ne mfiri na say na sofo no ye no wo bo ne be yi ma American I tell you say ye nyi ne ba ne free osofo na bo ne be yi yeah ema me ma me ne me papa e bai e ko ba say sa na tie dia ye pam we ma me ne papa dia o say pam we nso ba ebusuafo ye dai e firi on dia ma me nso ma ebusuafo anya dai enru I see and asofo ebiem wo me osaka bi o say Oba no ne sofu bi tenaye a omuntam nteye oba no ne sofu bi tenaye wo yere yes ene sofu bi tenaye ene sofu bi tenaye a omuntam nteye nti sofu ne ka obi na saade ne yekoso nti saade a awofo ne nkonkopa sofu ne chew nti ma ase ba no ene ne baka akire ene Kate no Kate de oka se otu ni nuane fo a wantie nti onko nti ne maame no ene ni omo ka akiri no ene koye omo ba emu ayo omo de ba enso omo ko omo to sof meni no omo ko to na be di akiri but omo de nkraja no omo be san ko biem ti manti ho asa na wen bisa wo yire no bra wo yire no recover nkakra no wen bisa sa asem sei na wache god me bisa me yire Akoma FM 87.9 Kumasi sei na eko wabra na wunhu ade onti asem no sei na si wo asori fie a unua ba ka etimi de ko ye ne ho o ka ho de ai no so nipa na nya ne kure na no ne na jai dada I see na yanko ono na oboa ne kura ma otua sika ne bi ma na asase na odi toy sofo ne boa wo yere etua sika ne bi ma no odi to asase no nti tama me ko ware no na eso one sofo ne wo ho nti me yase me ye ne ho ade na so mu bi akonya ne ye de eto wo de ma me nti ekoba asane na wo se sofo no Akoma FM 87.9 Kumasi I see Akoma FM 87.9 Kumasi no mu nya awade according to family no ye ni wa wo tubi ka kire wo because mame no kunu sofo no bisa ne se mame onya we o se ya onim be ma no na omko ho mu nyina akọ ho mpaibo yo hey me see as we e be twetwe nsem aba papa me see mo mo kwa wade ya mo nto bubu ase o mu hwehwe mu ansa na we see woba we ye enti wode mama no we see be ma we ye enti wode me ama no e ya nko anfa e ya nko ni pakro nko anfa ne brother anko ma ni pakro no anwade Akoma FM 87.9 Kumasi yeah yo madam me na pomo te san Dadaro ma me ho ye na onso e ya me adro me ho ye papa wadawro ma enawia me san oye Kristo ni obone homoden ojo ni ade onye basabasa obetena mantem ohun ni ho asabani Akoma FM 87.9 Kumasi enipa ni wadanfo na obuhwani ya waka Helena de ma wo no oy anya Helena Hannah sorry edu waka Hannah ma wo no yo oyadamfo a oyadamfo a mikoto ne mantem be ma na oba I see na ena wo nso nti adamfo no na ma wo kọ Hannah ho ana wo na twetwe Hannah ba wo fie ho odarate me ena me ko ne fie na ma ngoto no nti so lucky ma pon adwuma mi ba fie ena mbeto no kwan ho na me fa no na edi nkomo Africa ni na che so adamfo no de ne wadi Akoma FM 87.9 Kumasi minimara but adamfo no na lenke me say netie
nti me ne nkasa nti wo kwan na ade kɔto wo nanim sɛ o pɛ no na mo asante bien kosiri enu bring bien kosiri disakuma edansiom na yet mediatina ode disakuma edansiom na yet mediatina ode akuma ejo akuma ejo ni ebe mebe yetumpo akuma ejo akuma ejo darling ni ebe mebe yetumpo. Oh, I thought that one nekwanwa ekwanwa ra na ebisa Mr. Fono the soft ladies me fono so ye gentlemen ye be sia na no zinzin eka kra na waka 30 Uncle Bob say the mob sound zero ye be yin so on page my eka ka na wa de no ko the man ware ye rabasam kuwa ware Asama na abenti na we me ba ni bedi wati shabama no shabama hene shabama mama wo ye dama wa no pipi se pe ko wo ye dama to bo na no ye wo ye dama na wo me se wo no ye ni pa kale ni kadi bia kame papa na kame kunu ya ka wo anka wo se ha na me ti ha anka no be dia sumbo ni do nyame Wawate, what was so bad? Rather than you there, and money every year. Now, when young, and now the cup point, and I won't know what's so bad. Lama Pasha Pizza, Javano, Javahine, Javano, Ni ebe mebe yetumpo. 87.9 Kumasi. Yamamu nyina ha mamu akwa badeba kuma 87.9 FM. Akuma mu nsam dwumadi ebraso. Enefia da awia isema akomani abadwafo transe ne yede bramo. Ene ai we eye efiada bi eye guy na chese efiada bi nso de papa enti ka ye ho ewo akoma 87.9 FM shanenson se wo hwa yen ewo Facebook a eye akoma 87.9 FM follow yen like page no ja wo comment no ewo ho na wa share de ama ye YouTube eye akoma 879 subscribe na emia notification bell no ebrene so a na chese wo so anya notification no na wonso wa share na Free FM 97.5 ewo Techiman manija dache hene ene na adwuma yefo wonom so abiemo ewo Techiman wo Free FM na channel so kandi ya phones and accessories was never say die edrum make us say we bie fidie no musa wadrum na say wo bi a wo ba beton phones ho akade bia no na wono so ehwe bi na wo tie bi kandi etwa puri say Triforce Enterprise ewadrum womo etonton ho appliance television a enei wono to ni nada enche wode betu onua TV na Nike Pizza Fan Club GHUK wono nyina so etayechi Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs Boadu wono so etayechi enawie Kwadwa Sempa Furniture Works ewadruma wono so age agumo ewo ho na nekua koko ewo fidua yi mum sanso na Pastor Julius Naba ewo ha sikapa ewo ha obaya wa ha Evangelist Samuel Mensa ewo fidua imu bini de Maa Akos na dwumadie no eye akoma mu nsem ewo akoma 87.9 FM na ene awie mamenka kire and compare with her. Also, do not compare your journey to anyone else's. The speed of your growth is unique, and every step you take, no matter how small, is still progress worth celebrating. And unti ene memfa wo ho entoto obi ne ho abrabono emfa wo ho entoto obi ne ho ane ye wo no ene ye be wo yefuna wo anye yefunu no ena ewo no yefunu kurokura no a ewo enuafo no ebi di yie ebi ne yie enu nti wadaworo ma emfa wo tutu obi ne ho faseda manyame na bomodi asen kakran obeko akọ wanimu
na twedi amponyankopɔ Akoma FM nkafompo 87.9 yɛwo wɔn bɔ mu mpo obi di nkan bae ti ne yɛfrɛ obi pani na yɛfiri obi kakra no ɛno nti wodi a woyɛ ɛna hwɛ so yɛ na ɛbɔ ho mpayɛ na wonyame ɛmfa wo nuru bɔhyɛ asase no so ɛnkyɛnkyɛ ɛwɔ n'afe na onsi ɛbɔ mprenu dako obi deɛ bɔ anɔpa obi deɛ bɛbɔ anwummerɛ sɛ wote wei nyinaa ase a wɔmpere ho bebree wɔ abrabɔ mu wontutu mampammirika kyɛ sɛ yɛse sɛ wopɛ ne ntɛm wofiti prɛko pɛ pɔɔse a ɛmogya ba na kwantia nso mpanimfoɔ se ɛyɛ musuo kakra yankuropɔn de wobɛduru bɔhyɛ asase no so ɛdi a megye so Akoma FM 87.9 Kumasi. mene me wuranom bi a manya wɔnom nkonkɔdi nkɔmmɔ ɛnora yɛne ɔmo fiti aseɛ ɛnɛ yɛsan ɛfiti aseɛ bio bɛmɛ na ma mema wo akɔ aba biam na pɔmu te sɛn nyame adom bɔkɔɔ okay yɛda nyame ase papaapa mepakyɛ wo din medin de Nicholas Oso afiri Nicholas Owusu afiri yie deɛ de wɔ m so yɛ yaw antwi ɛne yɛde wowɔ ɛyɛ yaw antwi mefiri kronomo franch okay na mira nso ɔfa yɛ ɔtakyi mepakyɛ wo nso firi hene ne ba Akoma FM 87.9 Kumasi. kronoma francho okay ɛno nti bɔ mmɔden sɛ asɛm wei wode waso ne w'ani nyinaa ɛbɛdi akyire na wohwɛ no na wotie no na wode wo whatsapp message aba na yɛakenkan de ama wo nana yɛ fa production ne whatsapp messages no numbers no gu so ɛma yɛn na wode wo whatsapp message ɛba 0533 487726 0533 487726 na kyɛ sɛ yɛkɔ yɛ nim paa mewura ntwi Maa Akos asɛm a mode baayɛ ka ne nyinaa biem sɛdeɛ no a wokaa no no ni baako koraa mfirim ka ne nyinaa biem mepakyɛ makonta ɛfiri kronom yɛfrɛ no Kwasi Peter ɔbɛware me nua baa ɛne nkɔ amanane na berɛ tiam no mbɛtena wɔmba Ghana ha no na mbaa Ghana na mesisa te pig farm hɔ ne mmasie dan ɛna me sister ketewa baako ne efrɛ ne yetu a nti wɔn ne te me sister no ho nti ɛbɛ 3 years ni ɛna ne ma no bɛfa no me sister no kɔ aburokyire mfa no kɔ aburokyire no ɛne papa no locate me nua de kɔtena baabi fo yɛde yɛte ayɛ nim ne watu me nua ba no ɛde yɛ nipa foforɔ China fo bi na akɔtena fie hɔ mewa so wɔre awo 4 a wɔne ne yɛ Kumasi ɛbɛ sɛ wɔn nkura ne onsi me nua ba no nkyɛn da okay asɛm wɔ court nyame nkyade yɛka kyerɛ asɛm ɛkɔ bɛyɛ 15 years mepakyɛ asɛm na ɛwɔ court no nyinaa ka hyɛ m because asɛm wɔ court ba de yɛnim asɛm wɔ court ɛna no nso ka asɛm wɔ kyerɛ hɔ no nyinaa mu me nua baa no agyapadeɛ nti me na wɔyɛ powerful nto nneɛma me a mekɔ ba ne nneɛma nti we locate me nua saa no yɛhu na kyerɛ kwae bɛyɛ 3 years ni nti yɛde no kɔ police headquarters yɛkɔ yɛka kyerɛ police for no sɛ Messi saa no wɔ aburokyire a ne ma ho wɔ nti wɔyɛ conference call ɛne ne ma no kasae na Mr. Gaso the police was very intelligent ɛna mo frɛ nkora sɛ where is your mother right now ɛna mo sɛ she na Accra so kɔ akɔhyɛ nkɔkyerɛ hɔ no mu ne police for my time sɛ yɛnkɔ na yɛmɛhyia na wɔmfa yɛnkɔ fie hɔ no mu yɛnkɔhyia na ɔkɔfa ne ba ka akyirɛ frɛ nhyaren na ɔde ne frɛ aburokyire aba ne hyɛ mu kɔɔ sɛ nkora no hu ne maame deɛ a na sɛ wɔne police for no ni case biara bi because wɔne police ne ma ne kɔ police station hɔ no mu nti me frɛ police ni ɔsɛ ne ma no aba sɛ yɛhu yɛ maame yɛyɛ 3 years na ɔmfa yɛ maame no me sister me nua baa no mmra wɔama yɛ hu nipa n'ani nti asɛm wɔ court no meyɛ no maa sɛ nipa no a wɔno no ɛde pawfa nto nneɛma no wɔte ase nti ɛma nipa no mmra bajaj no yɛyɛ no ɔnte aseɛ nti later no ɔnte aseɛ yɛ adwuma no wɔmaa sɛ on the 12th of June yɛ yɛmfa nipa no on the woka kyerɛ judge no sɛ wɔwɔ aburokyire sɛ sɛ wɔkɔyɛ no police station pɛpɛɛpɛ no sɛ wɔwɔ aburokyire sɛ wɔmgɔ wɔ aburokyire na mka kyerɛ judge sɛ nipa no wɔ Accra hɔ because sɛ nkrafoɔ bi ɛne no bi start communicating nam sɛ wɔn bɛte ne nka agye sɛ ayɛ sɛ wɔno ano frɛ no agye sɛ kwesi obi so ansa na nipa no ɛne na akasɛ bi asum asi frɛ wo woyɛ yɛ wa me ahu enua no on the 6 to call day ne ma wɔsi me nua ba na wo fine so awu a sɛ
ɛwuo deɛ sɛ da hɔ ma obiara sɛ ɔna okum no sɛ nyɛ na okum no fa nipa no brɛ yɛi na wotwe da ɔbɛsi yɛi ɛyie nyɛ wokora bɛsi ɔfrɛ phone so because womu abusua no ɛna wohyɛ da fa amammerɛ kwan so ɛma abusua de nsa brɛ yɛi ɛna ɛso so yɛde nsa brɛ mo back bɛsee mu biribiara sɛ deɛ asie no nti ka mompɛ nipa ne yɛntena ase ne yɛyɛ nhyɛ yɛ biribi ayie no woamma ɛhyɛ na ɔtwe da yɛbɛdi nsa bɛsee mu woamma afei efunu so ayɛntin ka bi wode akɔhwɛ transition ɛwɔ mu a woamma na ɔtwe da no a wobaa yɛ wo se yɛn wobɛgye agyapadeɛ no ne yɛmfa adeɛ no ma wɔn sa na ɛyi wowɔ biribi a wo ne yɛka asɛm a ɔkɔɔto deɛ wotumi gye agyapadeɛ no sɛn wabrɛ a yɛsie funu so yɛnsie asɛm ne ɛhu deɛ ɛkɔ biara nti yɛsɛ ba bɛda nte akɔɔ so mu ne woma yɛ mmoa ne ɛhu kwan pa a wobɛboa ne ɛde afa so ne asɛm tia no yo meda sɛ papaapa ɛno nti yɛwura ntwi ɛna wabɔ asɛm no tɔfa no ɛde ama yɛ no nti yɛbɛba ne abusua kaeɛ no nso aba abɛdi wɔn nkɔmmɔ na mmom no ɛnɛ wie wobɛdidi no wadi aduane pa ahyɛ ne so ɛma me sɛ voter catch fresh tilapia no na ade bɛyɛ wo nkwan ɛne ɛwotumi kyi bi koraa na agya wonya dɔkoro bi agya wode abɔ so kama na wakyi bi na ade ato wo dwɔlɔɔfo no anaa wo mo no ɛso na kyɛ sɛ atumi ayɛ kama mepakye wɔ na wote hɔ na ɔbaa ɛmfa nsa nto dɔmɛre fa mu bɛrima ɔnso sa mfa nsa nhyɛ hɔ na nkasɛ meni adwuma wo nyinaa bɔmmɔden na kyɛ wokɔpɛ bosia kakra na ɛwɔ ayi a micro bills foɔ yi hɔ a na kyɛ sɛ wo nso watumi de akɔtu voter catch fresh tilapia no ebi na watumi akɔ akɔtɔn ɛno nti ɛberɛ a wogye bosia ɛwɔ bills microcredit wɔ no na wode kɔ akɔtu fresh tilapia no bi na wakɔ akɔtɔ ɛyɛ kama no sua dɛ nti no yɛbɛtɔ sisi a wahwɛ koraa no abɛnya atufoɔ wokɔtuo no na wobi nso restaurant ne kyɔbafoɔ no ɔma ɔmaka no nso bɛtu ɛde afiri hɔ ɛyɛ tropo farms limited wɔnom ɛna ɛde fresh tilapia yɛaba voter catch frɛ 0544 346 974 0544 346 974 na wanso watumi akotu bi na bills microcredit no amese wokɔgye bosia no na de akotu fresh tilapia no bi no wɔn nso se wo ba na abɛgye bosia no awei wɔn ni woni kɔ ne bra ne asɛm tenten bi akolatra bi animo deposit bi animo ɛni sɛ wotu susu ansa na yɛhwɛ susu ne sika no so ɛde ama abosia da bi de ohia no Ghana card wo ba ya na kyɛ sɛ yɛbisaw de awudi sika no kɔ akɔyɛ ɔsɛ me de kɔ akɔfa fresh tilapia kɔtɔn me de kɔ akɔfa AFR deodorant roll no bi akɔ akɔtɔn wɔn bɛhunu sampa edwa no a wodi kɔdie no yɛbɛtɔ paa wobɛnya dwa ti wobɛnya wɔn sika na betua ntempa no ada ne yɛka sika no laje aka akɔdi cash na kyɛ sɛ yɛde ama frɛ 0596 920833 wo a wopɛ sɛ ɔkɔgye bosia ɛwɔ bills microcredit wɔ na wode kɔ trɛtrɛ wɔ adwuma mu anaasɛ wode kɔ set up wo business no frɛ 0596 920833 0596 920833 na wɔn nso fa bi ɛkɔkɔ trɛtrɛ ɛyɛ unyuma emu ne ntumi emu 3p garlic mixture mekanfo ɛde ama wo 3p misra wada wopɛ adura yɛ natural yɛde garlic ɛne waka bom ne yɛde afra yɛ yamfa nsua nka ho ne yɛde hama herbs aka ho bidi a ɛyɛ 3p garlic mixture ɛyɛ pure organic extract ɛno nti wɔn mu a wafu na ayɛ kɛseɛ asthma anase stroke why kɛse dodo wo sugar level no kɔ high menstrual pains ɛne ho nneɛma no nyinaa wodwo nso ntɛntɛm wodwo nso so a ɛyɛ a wɔte yaw wohia 3p amansa gye atomaduro no dane yɛba misty colenac apedank angelos frepi wak natural de 3p garlic mixture ne ba yɛ wowɔ de hyɛ bi ɔwɔ pressure wode to bi ɛma no case close 0248 928824 0248 928824 na ɛma onsa enka piwak natural dra your friend 3p garlic mixture yesan ɛma makɔ ababiem ɛde ba Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie so ɛna fe onua TV yɛne awura no bi a yɛnsa ka wɔn wɔ ha ɛna edi nkɔmɔ ɛyɛ yɛgye funu part 1 and 2 mamemra mira so na ɔno nso ɛmfa deɛ onim ɛnka ho ɔfa yawo yo asɛm ya menua bɛma antwi abɔ no boa ɛde ama yɛn no deɛ ɛna wɔn nso wɔnim fa ho yes apɛpɛ na deɛ tɛnɛ sɛ mine no start yes ade na che because
me deɛ to me no nsusu sɛ ɔyɛ ne duro ɔyɛ hwan yɛ duro mo mu bodi no na ni pita no yɛ me nua baa na duro na duro nti ebiduro baabi a onyini kakra no na sɛ oni ne bi nkɔmɔ kɔ Akoma akyira FM 87.9 Kumasi. na yi ne kɛlɛ mepa cho be tie wo nti ɛnam so ma ɔno baabi a ɔte no ɔwɔ maid a ɔte ne nkyɛn sister baako so ɛte ne ɛte hɔ nkyɛn no yante kuta me yante ya me ebehu sɛ ɔpam me sister no ɔbɛdɛ dɛ ne fo sɛ ɔne ɔpɛ so ɔdo ne abrɔfo bi yɛ adwuma na ɔgya me sister no kwan ɔpam maid ne fie hɔ yɛ mɛmɛ so yɛkɔɔ hɔ a ɔni fie hɔ yɛbisa na ɔnkyerɛ saa nti me panin no de kɔɔ Akoma FM 87.9 Kumasi. enko nti bɔsifɔ ne yɛn sɛ ɔkofa nipa nimra ɛna ɔyɛ sɛ nipa ne nia na ɔda wɔ aburuhyire hɔ nti ɔyɛ conference call sɛ dɛ me bla ne kan yɛ no ɛne ne mma no nyinaa ɛkasaeɛ ɛne me sista no ɛna polisifoɔ bisa ne sɛ ɔmo frɛ ne mma no baako ɔmo bisa na ne mma no sɛ no ɔmaame ni America hɔ ɔwɔ Accra okay ɛna ɔmo ayɛ mefa sɛ week ɔno yɛ on the Akoma FM 87.9 Kumasi. yɛmmra na ɔyɛ nkɔkyerɛ deɛ ɔwɔ afɛ dɛ on the 12 no koraa nso na wafrɛ fon so sɛ nipa no awu na me no baabi a mente aseɛ kɛse paa yɛ sɛ nti sɛ ɔwɔ America hɔ anaa so ɔwɔ Ghana ha because yɛkɔyɛ no wo se nipa no wɔ America na 6 days just 6 days no wo se wɔwu efunu nso a wɔde akɔhyɛ transmission hɔ nti me deɛ na mente aseɛ ɔpɔn ne nyinaa akyi nipa deɛ ɔwu a no wɔwu Akoma FM 87.9 Kumasi. fankrataa na wokɔyɛ ɛyɛ no a wode ne kɔto hɔ no because wode ne kɔto hɔ no busuani bi anka ho nko a na ade ne kɔɔyɛ fankrataa ne bla na yɛn nyinaa yɛntena ase ne yɛhu kwan a yɛbɛfa so ayɛ ɛho nhyehyɛe ɛno so a noɔ nkrataa ama na abusua no tena yɛseɛ yɛhyɛ na awɔtwe da yɛso yɛde ani die ma wabusua yɛde nsa ne biribiara bɛsi mo sɛ da sei ɛne yɛbɛyɛ na awɔtwe da no na awɔtwe da ne duru a woama wabusua ama ne deɛ yɛtena yɛayɛ nhyehyɛe nti ayi Peter no ɛne n'abusuafoɔ obiara ama na wɔtwe da no sekurafoɔ bɛrima no na ama abusua nso obiara ama me sa na me di ka wabra wɔ abusuafoɔ no nyinaa wɔ kono nom ha Maa Akos ɛna moyɛ ayie no nso wodi na wɔtwe da no wɔ kono nom afrantwo kono nom afrantwo wɔn ama obiara nsi hɔ no mo just a stone throw Hey! Akos won say enu ama out ase say yasinka okro mpete du ne mo bika but we do mo ani ama bi anka okay ene nchi ase ne say ayi woni me nua ba ne kwotena abrochire no onua no bepe onua no kra no ano mo gira gate ano ne afre nua no mo na di nkomo wɔn mo bɛpɛ hwan mu a ayi pita no nua mema no nfu abrochire ba ebepe ye bra no a ne wo mu no gira gate ano ene afre ne woni na di nkomo yɛfrɛ Peter no na abedi nkomo kye mi sande de kyerɛ no hu wo ko mi sisa no sɛ ohu na onye nipa ketewa sɛ bi kuma wuhine ka so pɛ ne tie ye o Maa Akos ye lawyer ni lawyer toto so ɔte ase o so pɛ kuma wuhine ni fie ye die ni mi a very nice lady okay me ba enti mo se wɔno nya ne saso no wɔno bɛ sɛ wɔde da ne sisi akyi mi sɛ mani na makonta sika o mpɔ wara abrochire ho sɛ maam no nyina no ne ma no obi ani ho a I said, be si wɔ pɔw ne ma nneɛma wo mu yɛ wonhwɛ yɛ sanfoɔ na nipa deɛ sɛ wɔyɛ mu nti ɛsɛm bebrebe sɛ ɔte deɛ mehwɛ nti na ne fiefoɔ no hu sɛ wei no bɛtena me nua baa no so nti berɛ bi ɔma mekɔgye ɛnwu ma ɛde wo nua baa no bɛtena bɛrima no so me deɛ madwene no nti ɔma mekɔkɔgye ɛnwu ɛde ma ne ayi aburokyire mi ɛkɔmaa no nti sɛ ka boy friend nana yare ɔyareɛ nneɛma ɛde no bɛɛ fɛbe odidi mako ni dɔkun sɛ o dɔkun bɛyɛ dukura afra kitikiti bɛyɛ sɛ 4 years no obetumi edi nti ɔkɔ aburokyire ɔkɔ kɔ yiyɛ no operation fidi ɛdi sisi nso ɔho deɛ ɛmɛhyerɛ no nti nye easy saa tɛm difo ama ɔko na n'akyi hɔ no
so for more Akoma FM 87.9 Kumasi. by Mrs. Ano say who no sa no a who say be a baby sa ati won mo ye call preset quarter say wo mu frɛ say oh bra sorry ko ne ja praise for na say wo hu de me hire no o sister ne ka che ni kunu ana o ka kire wo o ka kire am say ayi di be man ko no on pese o be ma praise for na boy be friend na yi o ka kire papa say preset quarter o ko wo hu de me for praise for ba be ha wo ana o ko ye nti was kind fantini a wonu ye mediator a wo menua ba no ana okuru ntam che so wonimu mu ana mo tu bia emu no wono ana me okogya me se we kura se nya yade no yare wono oba esi e ka 87.9 okay o de mami misa questions no mo sister your friend saying Vido so free ni fie ni de fie mankwa Vido usu every year omu ware fie be 1972 ena oware no into 53 years ni ne be man ko okay into oware no e wo kronom anase oware no henfa okoware na America why na de hwan koye ai makonta de no koye wakonta de wo sister kwa abrochire but okoye born 3 times mo ye adwuma bai o de no de wakontai Peter ena ware wo sister wie no ode no kwa abrochire enti abrochire na no wo mote enti wo mo ma enan ni nyina wa abrochire ho okay enkra de yo mo ba Ghana there be kwara de wo mu aba 2 times pe wo ba first kwara me ko mo round okay wo mba 22 okay nti boni mu wa faasefo ni nyina okay enti se omu fra brochire ba eya no omote omu behye kumase ano behye henfa okay first number and the number I my sister no ewo abrochire no kun so abrochire nti me na me do ko mebra makonta no enu ba wodi de me bisa no se wo mo ba omote kronom anase wo mo tenkran omo ba omo tenkran wo ma sifie won kran no omo ba wo mo chimu 87.9 Kumasi. ombo nti akra de omo nsi efie wo ho fie de se me sare wo bisa ni ba ko de o krata wo nsi a ba me de be ma no oye Peter ene mu nua ba ni nyina agya pade a wo mo aye anasa bra mu nua ba ni hunu Peter no na bia Peter no aye na japade dada David say abrochire no ko ba mbe japade no nti wo mu nyina de ya okay nti omo ba ho no omo hye na mu nya kwan kọ omo ba what say obe my sister ni kunu fra abrochire ba sa bra na mutumi nya kwanya no kọ ho ekosra no okay ni ekokosra no na ne ho te say Mrs. Anan ho ye okay mo kwa wani mu di nkomo efa na wariem sei bia ni kunu eye ni sei be ma no tete no sei mo kwa enkomo ben na mo sister na animudi se enkomo ni edie ni se eya wo de se na ba wa se enkomo mu die ni se enkomo a wo mu die ni se ai ne be ma no sisi no ajapade a wo ye nyina no fa nyansa bi etuntone a me peduase lodge otone joru otone oni be friend no say to one ekoyi sa na yema ni nyina afiri won when you friend say to me Peter no makonta Peter no oni friend no say to ejimsa eto asase no e wa antibi o woni ena na makonta me yeso adwuma no a oba ya wa discard back ena wo sama oni asisa abo ni anwem sa ato aguso no enyina afiri so me na test it wa ton di nti ye me pese me hu ne se mu ebia on say edru baby no na say mu sister ye depressed enti me pa che say bia mo kwa emu ni di nko otimi ka che mo me se me kunu ekwan se no ode me fa so ode ma asem wode atete wode san komo no na me pese me hu ne se mo kwa ni mo di bibi okay ma membra me nua ba so obapa na ho ye de eye kontonchi heba tonchi ye ne de tonchi e ba capsule ye de aba meme dro tata pepa obapa ye nkra beda asema me etiefo ene atofo tonchi e ba center emre eni yapom de ho komotwetwe e na ye de ebre mo esanse yenim se de apom de mapane bo edin esifa e na yenim emema so emfaso e na yenim ene pa ewo ye mema emu etitiru ni ye mema entini no ehu ehia ye pa eyie oba be ye oba eye ntini bema be ye bema eye ntini enu nti entini ne de ni kwan se ye di ho agro kra mema mu nti e na me wa ha enu nti na me se me a mete ha yi me ye mema nyina mpana
meyɛ mɛɛmɛ nyinaa ɛyere meyɛ mɛɛmɛ nyinaa ɛdɔfo pa ɛno nti sɛ wotie na sɛ wopɛ obi ama no adi w'asɛm ama wo a mɛɛmɛ nyinaa gyeegye me wɔ ha medi mɛɛma asɛm ama wɔ mu mema mɛɛma ɛnkɔmmɔ ayɛ dɛ bɛɛma sɛ wotie me a wadaworoma hwɛmedin na mekasa wie a yɛwudie ɛfiri mu Tonchi Herbal Center yɛde ɛdura yɛfrɛ no Tonchi Herbal Capsules aba Tonchi Herbal Capsules Tonchi o Tonchi ɛmɛɛma no sɛ mɛba a menkasa ɛtatahwe ɛsiane sɛ ɛboa wɔ mu ankasa ɛdi wɔ mu asɛm ama wɔ mu ankasa ama ɔmo mpa so agudie ayɛ de ama ɔmo dwo nsasɛm akɔ bɔkɔɔ ama ɛnɛ ɔmo ntɔhwe mu aba no emu ayɛ du me nua bɛma sɛ wotie me na sɛ woyɛ obi a wowɔ prostate problem ɛnyɛ wo nko a ebia wo papa bi wonim wɔ fa bi ɔba wo nso wotie me anaasɛ wohwɛ me wowɔ fa bi wo papa bi ɛnya prostate problem a wadaworoma tie me na hwɛ baabi a wobɛnya aduro no bi atɔ na kɔpɛ bi ɛtɔ ɛma no obi frɛ sɛ ɔpɛ aduro no bi atɔ ɛnam sɛ kɔ pharmacy shop sɛ dɛ mpɛ sɛ wohyia me na ɔde aduro no bi ma me mewɔ bi wɔ fie na mede aduro no hyia no ɛnam sɛ problem ne sɛ wɔsɛ me papa nam de ma nam sɛ oh ada wɔ dwonso mu ha ɔsɛ daabi ɔne dwonso mu ha ɔde asɛ no ne wɔ hɔ kakra ɛba nkakra ne mmom asɛ ne nipadua no baabi ɛnyɛ adwuma nti ɔbɛka ne sɛ ɛyɛ stroke ɛnam sɛ oh saa mate ɛne agyeɛ ɛnam sɛ ɛtumi bie ɛntini nim na yi fii bi afiri mu ma mogya no nya akonya ɛdi afurisa no nipadua no mti no gye ne kɔ so hwɛ wakɔ aba mprɛnsa saa bɛtɔ aduro no bi wɔ me hɔnom wɔse ne nipadua no ebi ɛɛkeka sɛdeɛ baabi a na ɛnkeka no ɛne ɔhyɛ aseɛ no mtonkyi no ɛkeka afei dwonsom ha no a na ɔsɛ ɛɛba no afei deɛ ɛgyae koraa ɛno nti sɛ woyɛ bɛrima na sɛ wotie me a ɛwɔ sɛ wo sɛ ɛntini no bɛyɛ ɛntini no bɛyɛ adwuma a ɛwɔ sɛ ɛmu bie ɛwɔ sɛ mogya no ɛnya akonya ɛdi ɛntini mu aforosane ɛyie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkwa ɛbɛbɛm ɛntini bi a ɛwu biara sɛ ɛnkwa bɛtumi abɛm a ɛwɔ sɛ mogya ɛdi mu aforosane ɛyie ɛno nti wadaroma ɛduru a mɛkamfo ɛde ama wo ɛyɛ Tonchi Herbal Capsules me patro tie di ne ɛma me ɛyɛ Tonchi Herbal Capsules bɛɛma a wode bɔ ani a na wagye mu dabiri adam bɛtan ma yɛ a meka sɛ bɛɛma de bɔ ani no wagye mu a mentu bɛɛma ɛfo sɛ ɔno ɔba anim paso agorɔ 15 minutes 20 minutes 30 minutes medwe mɛɛma ho mehoahoa mɛɛma mekura mɛɛma sɛ nkura menim mɛɛma so mfasoɔ ɛde ma me ɛno nti bɛɛma de memfa ne ni agorɔ ɛno nti metu me mɛɛma madɔfo ɛne me kunu ne me mpanafoɔ ɛnyinaa ɛsɛ meka me clients ane metu mu nyinaa ɛfo sɛ madɔwo ma mo no ɔba adi mpaso agorɔ a mɔma romance no ɛnɔɔso kɔda hɔ na menyɛ no deɛ wadaworoma mu ntwam mɔma romance no ɛnɔɔso romance no na ma sex ɛyɛ too long na mmom ɛnyɛ sɛ up and down 15-20 minutes no wadaworoma hwɛ sɛ wo nan watena so akyɛ na sɛ biribi akye wo nan prɛko pɛ medɔfo wo ne ɔbaa edi mpa so agorɔ da biara da tenten saa no da kɔpɛ afei na sciatica ɛsɛ biribi de ma sɛ wopu na asɔ wo nan ne nyɛ yɛ biem na stroke de ne ho agyim ɔbaa na wɔse 5 minutes wɔn pɛ no obi foforɔ de ne bɛkɔ abrawaka dɛm ɛno nti metu mɛɛma nyinaa ɛfo sɛ sex deɛ wɔse wɔakyɛ kora no ma romance ne nnɔɔso woduru 15 minutes a ɛyɛ abra romance no ɛdɔɔso ɛno nti metu mɛɛma nyinaa ɛfo meka sɛ wode bɔ ani no wagye mu a bɛɛma a ebi a ɔsɔre ya na ne ho adwodwo ɛyɛ papa mese ade we bɛɛma bi ka kyerɛ me sɛ me nua ba mese ɔbaa bi a mese medɔ no na deɛ ɛboa me ne sɛ madi nka adi me ho adanseɛ dada ɔkyerɛ sɛ ne nantam aduane adi ne ho adanseɛ dada wakɔ bi da ɛnya saa pa de anka nanim gu aseda no ɔno ɔbaa ne nam process ne mu no prɛko pɛ na ne ho adwodwo ɔde bɔɔso ama biem afei nkɔmmɔhunu nko a na ɔde bɛhyɛ mu me nua bɛma sɛ wotie na sɛ wɔ saa problem no bi wosɔ ani no wagye mu wadaworoma ɛyɛ hɔ kɛseɛ pa ɛde ɛma wo ɛbɛtumi aba sɛ ɛnti no mu asisi ɛno nti mogya no ɛntumi ɛmfam ɛduru a wohia ɛyɛ Tonchi Herbal Capsules wohwɛ me ɛwɔ TV no ɛso a yɛn number no ɛgu TV no anim o nea wotie me nso mfa ne phone no mfrɛ yɛn number yi ɛyɛ 0553 51 11 59 0553 51 11 59 Megacho o akra no afrɛ number we enso ɛyɛ 0248 85 00 81 0248 85 00 81 edino ɛyɛ Tonchi Herbal Capsules wobɛnya aduro no bi atɔ wowɔ Kumase a fa w'ani kyerɛm ɛwɔ Asempa Pharmacy
Asempa Pharmacy, Edum PZ, baby, you no mema, any yadrophonum eton phones no, would draw no busa Sempa Pharmacy, Obia Ebetro, Blessed Wekwa Ewo Kewo, Puma Heba Ewo Gate 4, Rock Pillar Heba Ewo Kewo, opposite Abraham Bookshop, Seba Ewo Abripo Junction, Santasi Taxi Rank Konono. O Accra so for nitrium our tinated heba ewo Okanshi drug lane Nana Boache enso ewo Accra Okanshi drug lane adepa heba ewo Old Melcom Madina odru honma obenya tonchi eba capsules ne bi ato pure liver heba ewo Ebuakwa Gapsin Pharmacy ewo Koforidua Paulina A Sapon ewo Konongo Sewa heba ewo Asante Mampong medofo de obeye ne se obefre number ne se doctor me wo baby say ehimfa na mekwa menya eduro ni bi ato ye betro me nua be ma wotie mi a okogina osa wo dwonso a odwonso che wodwonso a wo chem enya bokọ so wonnam ye mu ankasa ade a ya ne se wonte se dwonso edo ne momoni beba ho so no na dwonso no wadwonso agu hu nyina wo bebusa ho se na wedie ye denie wedie na denie medofo ebetimi abasa o prostate no mu abie se prostate no mu ebia emia dwonso drobe no emia na Johnson ni akonya emma wankasa wote se Johnson eta wa yase panso emma wani na ho so na Johnson na afa kwan bi so ababonte a obedwen wa wonte ase se doctor ed culture so wanya prostate problem a me ne wo tonchia e wo ye adro ya friend tonchi herbal capsules ho ba ma wode bo ania no waje mu me ne wo tonchia wo tonchi herbal capsules ho ba ma wo hunso mu aye ha me se ba ma hunso mu enye du ma ne nye tik e ko ba ne ho a edru nyinsan a ebeba kama e wo se siesie ma ebe siesie am ye ready ayefe eno nti ba mai say odwonso sem say wo hunsuo say wo hoodin sem say wo ntini no wa ba de no wadawro ma emfa ni agro me se entini we nti obi apa na busua memere bi ebe ntini ni ntimi po me papa na de ade biem na ntini ni ntimi nye eno nti mesre mu entini ni de emfa ni agro ye be wia ensada enwu hia ye enna ma ye hu se ye ma mamunye du obi ka chem so wono maduro no ne wo se ne size ne bia ba be ka me nua be ma sesua eye fia te se wo yira no ayese ke oketu obi full stop a enye ye de ye ntede me di me mas mama wo mu so mitimi kasa mama ketu obi ne ye mpe mamunye du ne sie mu hu se yes pudu obi apem ye na eduro epeboa wo eye tonchi herbal capsules empanyimfo se kasa denten we entoponko anamo bia nso ko wie wa boboa no wadaro ma de obeye ne se obefa wo phone no no aboye number no afre or how any say baby obenya biato ye betro ni nyina number no eye 0553 51 11 59 0553 51 11 59 me patro o akra fresi number we so 0248 85 00 81 0248 85 00 81 if one chum o akra o de ko Okanshi drug lane pharmacy shop bi ho bia ubenya bi ato Kumasi Asempa Pharmacy Adum PZ baby ye nua no mema ne ton phones no obusa obi a obetro me patro seba enso ewo Abrepo Junction Santasi Taxi Rank onom Rock Pillar Heba ewo Kewo opposite Abraham Bookshop ye do bi brass so jibre no tie no hweye bema so opese ochedie mu eye den so opese anunso no ye den na oje wo 3 points na ye bombra ne a emmemme monka mutinto mkon ho na ene mommra mo jeje wonom makasa amamo mo hia edre friend tonchi herbal capsules ye do bi brass da sene ye behia nyame ensha papa da sene ye besenhia ha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no na wutie no na wo hwen so a na eye onua TV na wo hwe no ebra wo hwe na wo de wo message no eba ususu se die benti na Peter Mensa age ob ne yire efunu aboso ya won pese wode be mabusua no edie bai na Peter odisi abusua no a won pese wode emu no ebeba na wo atimi akora na chie no enti fa message ebra WhatsApp message no wode beba eno enegu TV no eso no 0533 487726 0533 487726 0533 487726 ubetumi ede WhatsApp message aba wasi good day Maa Akos
my mentor. Keep on doing your faithful work. May God bless you. Yana would do din so aka ho ede amaye. Na mami sai embra. Enti mukomo sister ho. Na se moni ni di nkomo a wasene kunu no eye bayibon sam. Peter Mensa ye bayibon sam. But ontumi nchiechire mu di enti ani kunu no ye bayibon sam. Ede na ma be ma na ye bayibon sam. One cry so ball man no pam no. Why na ba hwan hwan no ampai mo no. Ebe feel cry kokoko da wo yere nchai. Peter no ba eba mo sister if you a big farm ho a because abre no na Peter aware foforo ne neti so wutuom. And na wagya wo sister ne nko a ewo ayi pig farm ho. It is any kru no kra ba fie ho a no wo pam no. Okay. Cry no nsi ho no da. Na che say bra wo wu ye nyina no no wo mo ware. Be ma no ware foforo de ba no onya wo sister. Debi. No mo da so ware. Akoma FM. Sanity. Okay. Enti be ma ne ya bayibon sam ne ade na wo sister nti misram wo. Dey twa to kra mo de kwasra mo sister. Ya mo call ye na oni ho biem no na eda bɛyi. Dey twa to ai de kwasra sister no oni ho no biem no. Na ye January, which is this year na say which year? 2022. 2022. 2022 January. And I'm de kwasra mo sister. Mo kwai na ne ho te saying. One na tu kwai kwa. Na mo tu kwai kwa abroche si de na mo kwasra no. Wo se mo maybe na enti mo kwasra no wa abrochire. Mibisa say a day twa to a mo de kwasra mo sister mo hu no. Ya mo ahu ne biem wo de awu ye da ben. Okay, na December 2022 no. December 2022 and the new fra brochira ba. December 2021. Na de mo be mama bro. Hey. Anansa na kusemo de mo nkosra no anu an se bia ye kwo ho a be ma ne ma ye hu ya assistant ni ye nkosra no ba December January 2021. Said a question no aye question there was me be said bia me person me hu ne say me say dey twa to okra ya mo de kwasra mo sister wo March 2021 and January 2022 I know two kwa bridge enti free one de mo ahu ne biem kwapem samoti ni wuei ba na mo ni di nkomo wo phone so ya ni di nkomo ya say before na misa ba akote wo say dem kan no ono na net ne ho ye wo sister tiwa very good no kwa bridge no ani papa no epam sisa ne ne ma no ebae ba akura boy bi oye adwuma wa kra e friend Richard me wo faase papa no pam apam na frifie o okay enti yeti wa say bobo da no anko woton wo de fada ne ye to no to ansa say ye pe wo nua no ye beba japade ne so say wo sister yeti wa ene wo faase no ena na ete mo sister ho ena mo sister kwa abrochire no be ma no be pam abusua no e wo fie ho no e free ho okay but what sister ba ye de osa kwose e pick farm ho a wa bra na busuani wo ba nkwose o mo na wodi obi yi ne niam kope down for baby ma no ye hu no why ne enti be ma no yi ne niam kope baby foforo ti baby a Peter de mo sister kwa baby ho no de eno de mo ahunu biem okay na mi bi senti ebra mo kwahwehwe mo sister na mo hu se yi na free pig farm ho na bu bi sa be ma no a wo se won kire mo baby o de mo sister akosie na mo be na mutu ye senka mo de behunu mo sister baby a wote me ko preset quarters for your case e de man praise for no invite no no sabe o is stubborn na on person ko nti boy be friend na we nkrani won so ba no bia na ohwe bia nti boy de me fie so ban e de no and o ka kire say praise for na friend no ma enkran de na bi ni kumase ye be chi wo ho be chire o nti wo bai nti ye ni ko hia invite me ne say ye ma ta mo me de say honye kra ho na mtie nti me bo eye wo be ma no ene police mu ye nu nyina na mu kokko hia wo police headquarters so eno de be ma ne bai nti die nkomo na police for ni the presence of you ana ai praise from Busan say menu aba no so wa abrochire ana msi nipa so wa akra ho na abrochire no ye conference call no wa de tools one ye conference call no Peter no ye conference call police for nanim ana praise for so money ati no Busan ne say Busan ne ba ne say ma me wo fa hen endi wo Busan no o se si akra ena nkra ne say wo mo ma me won kra enti o mo ka so mo ma me won kra ne die na police for ne ye because eye ntro wa twa ntro de di nkan one what the mo sister sie
abusuafo ni hu no yakwatwe ne ba police headquarters ya wo say insist say ne yire no wa abrochire okay police for ama na ye conference call enkoda na confirm say o maame ni abrochire wo won kran wo twantro de edi nkai edi na police for no ye anti me da ase ne de tie say wo mu ye say ye hye time ba be hye wo say Ghana wo ni ska wasem so wo say Ghana di ska ne kasa enya me de me wo fa ase be tena ha no because me wo fa ase te e ha no take ade we mezi ma ho no de me de ba mu no because say kro afranki for say mu tie ya momwa ye because asem mu aya anya easy o just I say the ejima na say bia papa ye answer police for there no munyimi me say ehɔ no de na police for e kan bi police for them me say wo mu anka na obi akɔ ni fie enti police for them to me anhye say Peter enkofa ne mra na say o police for no ka mo ho na mo ne Peter akɔ ba bia wo de mo sister na sie no wo ma anye ma wo nua be men so nkasa kakra ma o ma obi a say ye ni Peter no wa bra ma hunu so wo twa ntro edie ne wo hide me bo na police for na musa ne say edie ne wo hide nti a wo twa ntro so wo ba ne wo abrochire wo abra wo Ghana anna obi ntimi nchire no enti tam na police for the man no tam na branu eno man ba kai police for no ma mo time say de yan ye bi wo wisam ye bi anya ni wo mu nyan enko hwehwe mo system enko hwehwe ba bi wo okay eno man ba ba ko ne ka hire French allen wo behu no ewunu se me free prosi ni na mo wa sisi me pa cho se ba ko ankasa mo be mama bre enti no police for no share 1 week enti 1 week no na die na si ye no o the information ba se na cho se one o we say I me call police headquarters no the ba and say praise for my time say ya me wa we say ya na me share sister no tanu fanumra nearby no the back here she wa brushira aba praise for no I confirm so hu ne o maame me kuma say mfira me konkra ho no na court de na anu ya anu court share so on fa nipa no mra no mo na mo hwehwe wo maame o na say nipa no a ode ne ba ye obeka se wo hu wo maame ne say nipa no ye hwan anti akos me pa cho me dance na ni nyina na me kan hwere say nipa no ye hwan Ghana de scan ye de kasa yen fa sika ne nto nchen sika no wo de yen fa nto nchen wan fa na ma ba me kire say wo say wo ma se wo fa ase bi o say ne bi fra broche ba be ka say ono ne ba wa yi Peter no sister ba e fra broche ba e be ka say wo hunu wo maame wo de no call no kese wo mo say praise me wono na ehunu wo maame na mo anua no na mo hwehwe mo nua no na mo hu no ya bro because na watche onfa oba ne mra ena wo de ne ba efra broche ba na obeka ne ba no mom beka say wo hunu wo ma se ne ba ne se wo hunu wo ma me na ne ba ne se wo hunu wo ma me a mo kwahwehwe mu nua na mo nso ba hunu na na enti bere ban wo se ne ba ne se wo hunu wo ma me na mo nua na mo kwahwe no na mo so ma mo de no ko police headquarters no mo hunu no a edi na si akire said ye see akire de what your case wo court a pendie tinanu ya June 12 year ya ka so on fa ne mra no and was on the says wo and pro petition our court was say o abrushi ho no enti me bo sabre no a mo ko police quarters ne ya ka say onka week time on fa oba ne mra no ene bra your friend mo ka che mo say mo nua na wu no na enya say oh say 3 years sam ni me bo enti mo di ko police station no 3 years time na obeka asa mo nua na wu 2022 na me di ko ye no ena obeka che mo se mo nua na wu breben case wo court na court no ena ja yin ka say on the 12th no one final court on the 6th ya no so exactly enti eno na me bisa no moko police headquarters yes won ko fa mo sister na mra wan fa na ama mo ko hon edi san asan wo frɛ mo sa mo sister ewubu so me mienu okay 3 years
3 good years. That's it. Mo ntua na mo bia hwehwe mo sister no 3 years. Ena be ma no be ka che mo se wawu. Mama Akos ba cho me case no court. You know can say, "O ma nipa no mra." Case na wo court no ye se no ye japade no. Anya japade. Si nipa no mra. See ya judge no antimi am press. Na no grant say me nua ba no mra no. And no cash wawu on the 6. Na o ti mo nua ba no yare. There be. Okay. Wa mama ne yesem ko twa tro say me nua no wa brushire ho. Na me sin pa so won kran. Me say mo ti mo nua ba no yare. There be antini ya di antini hwe. E na since na mo ko hwe no a mo ehu ni nyina so se kasa mo frɛ no phone so a enko. Mo nua ba no na mo ni mo ne number. There you say wo na be fresh so no na kasa se bo bi frɛ onu yusu fu. Na nipa na mo frɛ si ne so ne mo nua ba no kasa no mo an frɛ ne da. Enti na chese mo lose no contract. Enti mo na kasa da pop enu na me bisa. Say no dey call court e pese yen nua ba no. Okay. And na e kire no be ka kire mo say wafrunti wawu a on the 12 formula so on the 6 wawu. Okay. Wono na de ne ko share fridge wo an kan che busuani bia bra wo wu ye no enti bra wo frɛ mo ka che wo de phone frɛ busuani ka say mo nua ba na wo no no na ko share fridge mu dada say wa bra me nua bi so tenkran ho no machine ba na ate wo enum so tenkran ho no enti wo nua ba ma na frɛ me bra ye frɛ no opponent e wo phone so ka share 87.9 asem say na ba enti me nua na frɛ me na me yes ma tikura 70 so nipa dia santiamre e so ba besi e dia dia chen na busuafo bae but on ba ni wo mto ye nto to me ma me ketwa ba ko e wo fie na mo dia ma ne nja no se ye kwai wo kwai me me da no ba so wo fie da ti me do ba no e na wo mka so mo no kwai ye nto ba sa ba bi nto ba no mo din sa ba si ye se mo sister na wu ye na kwa share fridge mu dada enti owu wo Ghana ana wowu wo abrochire no odi ne firi ho e ba Ghana ha no sana mo bi sa no wo kan he mmo da mo ne be ma mo ne na hia empu sei ma ko efunu no ehun se minister afiri ye na share transition ho okay enti ebra mo planning na awotwe da no na mo so bra mu kokko hu se ode na hye fridge mu ni nang enyi anya no baba ya bia se die nti na mu nua ba wo ware no but onye ne dia onye ne de hye na wowuo ye no an wantumi ama abusua ma ne ye no no ama mu ne so ko hye fridge mu mo mi se de bibia ma ko so me si se no won kran no won ani adin pa entoko esi mo ho no no ise bia enim de bia ye dia pa no ye se bia eni e be da mo se mo kan mai wasem no bi a chikura no ntiase enti no na hye emu akire ho na sai okay no 9 days na hye ho 9 days enti wo susu say ebra mo ne ne hia ye court share say 12 on fanemra ya on the 6 o ka se wawuo no mo susu say no mo sister wu dada and what na hye fridge ma no nya mo mama ne ye and crata date you on the 6 no ka se wawu esi dan na on famo sister me dia menti ase ni wo meka che mo se mo sister yade on ka che mo se mo sister court ashe say on famo sister mra on the 12th date 12th edru 6 no abeka che mo se wawu nso a wasan de na hye fridge. Hey Peter Maa Akos bibi wo Peter entiasie ni sasem we mo enye possible wa besa me phone melo kwa ka se ke me enchi no hu de me hire no court to say fa enipa ne bra provide the woman sister no a we did not see for so many years 3 good years abusuafo hu wo mo de hye da baby ya wo ne dis o mo de hye ne tie no ya wo mo kwhwa no where you want enipa na free ho pig farm where you na free ho baby a wo de na kwa kwotena wa mo abusuafo amane ya da ekwan ya omo be fa so kran ko mbenyi omo sister na di nkobo ofon so no enipa ombe fresh de so no where you nipa ne so afri ho wo mo ba wo biye gate mpokra ma wo mo na wo ma ba be wura ma wo ma konya ebisa wo ma mane wo mo abo wo mo ma ne wo mo kwanso sam na wo so de ho de ama wo mo wa ma wo mo kwan sa asem no wo court say provide wo sister ma wo mo ada court wa say on the 12 fa nipa ne bra we see on the 6 nipa na wu Akoma FM how 87.9 Peter bibi nko yie
enipa na wu a wa amọ abusua ma ne ye wa be ma no ade wutumi so e de wo bi de hye bu akwa akwahye fridge wa bra wan ka kire busua no funeral home nti so mo e bi asia ne sen ade na Peter Woody sie etibu ni nyina na hyehye na awotwe da no me da se wonu de wa onu de so no tinkran menim se wa ama na awotwe da ni bi but me kire se mo ni nyina because mo kra mo nim da mo sister ni wu ya na mo agide na awotwe ye nim se nka enipa no wo wu memene da ni edi ni na awotwe da memene da etibu ankasa nkra mo nim di a mo sister di wu ye ni mo ahunu week kra mo de ba ye etibi bi se mo se mo ni be ma na tena se se okay ye bedi na awotwe da se ya na se mo ana mo share ma de be ma no wo mu yi enipa mra no mo obi ani obai sense wo mu na abusuafo o mu abusuafo so no so magie ni nguase me de madwen na make no enti mu ana mo die mo na awotwe da ba te kwasi wo mu de but o ma ama wo mu ama kunani be ma ama busuafo no wo bi ya ama I see ya ka chere kro mu he friend na kwatin wo mu abono wa ama wo mu me na mka chere wo asam na ni soso okay enti modi na awotwe da na wie bibi akoto modi na awotwe da na wie na nya sen okay 13 July na di na awotwe da okay 13 July ya na modi na awotwe da no say no am the picture bi ma okay 13 July modi na awotwe da free se modi na awotwe da wie ye no mo ne be ma na hia na mo ne na di nkomo be ma no modi na awotwe da last day no a oba ye no a ene papa kasa ene menua no wa kra no efre ka kire se Peter say no ne hododo nte wantimi ama yie no na oba abahia abusuafo wo ba abusuani bi anka ho onua bo ba ko ya no wo che ne kra tum ye friend no say tum ene bo ye friend Thomas nipa miensa ne bae wo mba wie ya asemo ka ne say wo ba gi sister ajapade no ho na be gi sister ajapade Peter no sa no be kan ye munyanya ne gere na wi ayie no ayie no munyanya ayie ne anya ayie wie yensie no emu ne hye fridge mu yage ajapade why no so ba wo mo ba ho sa no wo no Peter no ane bae wo ba abusia ho wo be hia mo abusiafo yi wo be hia na abusia yin so de mudi jataburu wa afo wo mu ada ye jataburu wa afo ye wo hine wo m but wo say asem no anya wo de emu hye fridge mu mo sister mu nua de hye emu hye fridge mu yensie ye ne yayayie na watu ayi wono aka ho bi abase wo mo ba gi ajapade like seriously umuye miensa ne bae na de tense me na mni ho to kan sa asem no o man kam Mr. Asem kra no mu kan sa asem no me ba de bufu oh hu de administration no e ye hene no so a de bufu so lija ho se enipa no we de ne hu na japade oboka ho asem de sorry ko sa na tie was asem be ni na yire funu sha fridge mu yen na wotwe da no awama yensi emu no yenya ayie wanya kwanya ne nabusuafo bi aka ne ho abagie ajapade anse ne busuane no menu anya me busuane ba abagie ajapade okay enti no mo bayi ma shemu date for abia ayie da bi ye pese yenya ye hu amu no because amu na ho ntimi nya ayie ma enti ye de ba beda me pa cho ne phone na you poster no way ayi oba no omo nua no phone we one way smart you ayi producer ewa hene na adan na mo pre mo hodi na wotwe da ne sa ye mo nyina ne se ho wo yin wo da fu wo se wo ko fa funu ba me ko nkra no sa no ne ye Akoma FM se wo di funu ba producer me pa cho me here sister ne phone no date ni se kure nkra ye be change date no e date na mo be change no date nkadi aye ni share ye no na mu woni mu nyanya yi mu na nti na wotwe nti ka mo share se mo be ye bosu me be mu okay ka September mu na ka be ye ka mo be ye that's next month and ka mo be ye no sebe ye urade be share nti na sala say ye no kra de ese ne ye urade me share kra nka mo ntumi nye because ye nsa nya nka body exactly Everybody badamu seka muni hodia dwumadi amodi magana ndie mo che soro abofu me ka je enti ko so ahira mo a amen ya because elo ya ho na okoye sika obesha ayo sese no enye ezi
enti ya hwefo yi kobolas ya me ba che wo ye nua ba ne papa mba ye nua ba ne mfu me ma brakra ya na me hamagiri me hamagiri wanya papa poso me me lo ya hamagiri kra sa afre me ka kire me say Peter sa be say we say ba me no wudi enfa japade no ma no why lawyer me lawyer so we say lawyer William Kusina ye no enti lawyer se de lawyer se say mo sister na wu am fa japade no ma be ma me si onu na sa be serve me sister o sa be serve me say me lawyer say me sister wudi a lawyer no enye japade Peter na be serve say abe serve wo lawyer ana me lawyer friend me man so kra bi na adwene na enya adwuma Peter no minim se de but me nyi ni se bibia eye bokọ sa wo yire hye fridge mu ye nya yi obadi ajapade e be ko ajapade ho wono so ye bokọ me de mi su se wo de ye say ya mo de ba ya yie yensi body ayaje body hye fridge ba yaje me yina ani abusua ya sema mo ke ba somebody money akohuna mu no wakohu wo sister na entimu susu se die nti na on person obe release body na mamo ani asam che se odwe ho a on ti ase ti me de me nko adwe ni se Maa Akos on de na e ba pa hu se e kwan se no fast wu ye nti sa na te de oba fa kon bia se no obeti off top say say be o makwa akohunu body but on say eso nim say e bia wonu say so release am ne mo mo be postmortem ehun ni say bia de we ni ku o mu nua ba na na so be me wontimi nsie amu no wontimi nsie e wa bra busuafo nim wose woni ani amu ni be say 100 wose woni ni ma e be sie funu won kran bibi chichi no wono akase wo hunu bi da wono na busua wodam wo muntu defo kronum ha ya na wo firi me da se asantini senu ntem asantini be ma ena no obeware anamopo mu nua ba ne de ma no wan be po ya ma no okay mami misa ebra na wo mo wade no na mo ne be ma Peter mensa e wo twima mentwi ana ne ntokwa wo mo ne ntem oh dabi tokwa ne obi ntem asem mo ne net fine so on crop mass this have catch him 87.9 because me no me nya nipa bia me ye enru da bia ma mo ne na nya ntokwa ne na nya case bia mujidi muni ni nya ntokwa ne bibia na jam da metiga na anum siti abruchi and you say mfa ho sa and you say man so de ye mfa ho ne ba bia wo bi ne obi ti me da say ye ne wan say edru ba bi e mo ba franco say me bla fa a home papers ni nyina ma no no ton no money ska anya adwuma sani atwam dada ana me bla na papa atwam ye problem me bla na plan fa mo 87.9 Kumasi ana fa me bla na chimu ha adan so me di bia ma han me ba na mam ko na me di ame ma han ana ko flare kasa okay me ba ma me kwa ma so hello okay kasa ana ko flare tenant fo no eye meeting se ono ni fie no me so madaf ba ko to no ofram fo na me fast call na me ko gina odin ma ne kan de obeka bia se ono de o manya ne fie wura no onye mo hwe ono mu nya no baba ono mu 87.9 Kumasi tina no si ye no ma kwan se obi a misa no question ana me ya fast ana bisa ne se opani usi fie ye wo dia wo na me pa chawo ye beta ye hu hada efie ni so misi so se enya wo dia kire se minim ni wura ana sole ye ode abufuo e ba me so na me sorry free de mi gina no tenant phone bi ka se o ntwa so na menti obi enam se no meti ya bi efie no aya me sister de anya odia enti wo ba fie ha Akoma o fa ona bo 87.9 Kumasi ko chia no kola ans na wo ba fie ha no se me de hwan na me bi se bisa no sa question no enam se fie ni ye ona bo odia me se fie ni ye ona bo odia enti so se on tia se ha
omiemla baby etie no ona bu fio ene nyina ti sie ni mo enti ye this ama for poor ba na me yi me phone na me flare sister ana sister si boy yaw Peter say do hobiem chine mame bomodi ama pressing chine mame ono so oye fast ana the same time 87.9 Kumasi no hritina ne kan ene okoe ti eno ne akasa mo ne nyai na saa efie no asase no ye hwan dia asase ye na na ye wo hene wo no wo ye awurade ka be na abusia sase menam kwaji asase abusia sase na wo sister esifie ase so ena Peter beton wo Dabi Peter ne ye hia no se ye ne be di nkomo Peter nim sa asase ne abusia sase ena ne yire sifie wo so ena Peter beton wo beton abusia fie no abusia sase awurade nyankopɔ evi kura sabe na busuan fon kura ka che na wo ka no ya ye jepade kura wo ni promo a yeton ono kura ka o yeton ente me fa brem ma na busuan fon yeton de o take na no ye kura system we de what take wo ko banka wo ko to wo de busabo wo ta ti ka so tonton me niema de a che me sika se wo ton bi obuadi buo krum ehun nye buadi. Okay, maybe I'll say God bless you or Marco. The man should forget the past and find another woman. Okay, let me say, or comment on first. You play back now, your boy, you know. Well, say good afternoon, madam. Please, I'm watching from home. In fact, I'm not part of the Madame Vida's family, but I can see the family of Vida are not serious. And please, this matter, don't leave it. My name is, this matter, don't leave it. My name is Christian from Agoti, Jotaku, okay? Me patro yana mama abe ya mami. Or say, please, good afternoon. The husband is responsible for everything because he wanted to kill her wife and take over everything from the family too. Celia from Oasis Nyaminshira Papa and no message. Well, say, this is serious, Marco. I think the man used a wife for rituals. That's why he doesn't want the family to know her sister well about Nyaminshira. Well, say, Mama, it's clear that Peter killed their wife years ago. Yes, well, say, good afternoon, Marcos. I think the people in your office are not serious at all. We're being so message. I don't know. Well, say, good afternoon, Madam. I'm calling from Berlin, Germany. Okay. And the brother Ima and his wife issue, please. Do you still have his contact and details? Okay. On Ima Diano. Well, say, good afternoon, Akoma FM. You are doing great work for Ghana. Then it's Gati Kaswa and what did message everybody. Well, say please, Marcos, it's me, Kwadwo Asante from Accra Dansuman. Wishing you all the best. May I say, Kwadwo Asante, T, also be to me, Edo message, Naba, Yabeken Kai, Ede Ama. Good afternoon, or say, God bless you and your good work. Nyaminshira, so once you wash ye, na wuti ye. Well, say, good afternoon, my name is Sekria. I think the woman is not dead, the man is hiding her. Well, I'm one makwa kuhunu na emu no ewo mortuary channel so efa ba me say grow fan ye mojedure was obi ya etumi enunu bie grow fan yo ye de kokoo e na ye grow fan e ne yaso anua ne nuru nyina e de agum say be enu nti obi a eya na wo nan ne wo nsata ye utichiti no enya na se anapokra se oda ontumi enne yie ye sade be kye na honam nyina e ye omre ontumi enedi wo a wo ye adwuma e wo eja ho. Okay, all right. Hello. Hello. Yeah. Hello. Can you hear me? Me pacha mete won kapa. Ayo. Wada Roma asemu ya ye ka ho asemu na so pese wo ka bibi na wo kire mramu kakra. De mra ka fa ho kakra kire ye. Me pacha mo anonko. Okay, me pacha na me ka say first of all no court na ka say ofa ni yenembra. It is a court in the castle on Fanny Rimbre. What say? Omokache no ne lawyer no. No. A day a bekache court me say ampa ni rine wu. Apart from that, so the lawyer ne was so ye motion echo. No request to say. Omo fa dan owuye. Baby a owuye. Any autopsy report say nipa kon we wu ampa. E wo mu say busia nako. Ako who say nipa krone will but
court na anka say onfa ne yiri ne bra nka obi a enti say wewu 87.9 Kumasi. aha enti first onko court nko kanche court say ne yiri ne wewu ankasa na omo wo no so omo lawyer na request say onfa first of all da owuye baby a owuye any autopsy report show because Ghana hanim remu we was say a autopsy report enti was say the autopsy report show kwanya of fast wa owuye eno ne hia and am also no ni right so the sunu ne be kwa akọ fridge ma bra on country no busiafo Akoma FM 87.9 Kumasi. aha pacho me pacho say when mu nyina achi no say abusia no ka ese wo mo pe body no a be ma ne wo right so mo betumi deny abusiafo no body no there be on to me deny abusiafo body because wo betimi aka say bi kra na ne yire no etiase no na busia ne nka wo de me fa ne saa wo betimi anya excuses bi a emra no so betimi agina so aka say oh because of this intino ene wo betimi afa wo yire mu aye wa ye wa bra busia wo fa mu ne ma wo mo obetimi anya bibi agina so saa there be on to me ready who say emra mu no court no kwa anya wo nko wo kasa wo kan ne de yasem e was court ni yetie two sides. Now you say the law lies in the bosom of the judge. Not judge, not now. Now own to me because if you need dear a busia dear. If you need a busia dear, me that's a part of me. Bema no emfa. Won't release a mono and family busiani in a chile no so. Was saying ya waba any busia but not say. One more or banner japadiano or per se, what Ginny na, what bro banish a frigimo, me pacho and also send them run a cafe. And no crano and yet possible because and no need to mean found son can't be a japadie. A bra 1 year letters of administration, your afraid be intermeddling. And see, say, obi ewu na say 1 year letters of administration na say what the one saka ka nipa no ebus major padia a criminal offense your friend intermeddling into no crime first of all no you're wrong to do that na ebusiane so efom baby lawyer say wo munya enhunu wo makohunu mu ne de but ehun samunya nwie peye na wo madi omo sister ne na awotwe da no eno so omo fom ya na ne kwan so eno de me any money mu but in ka was so chain and son no mu di 1 week ne kra because send any pa ko ni wuye unim da ni pa uda no wuye ne kra 1 week ne mu di ne sen ni na no hone de ebusia na anya de ke was so chain ne bibia ye pepepe and son na 1 week ne kra o medi but say busia de o medi ewie nti ye ntumi fom bebre aha e wo hon ti se bema no ene ye twe when na minye we dia emra no etumi wi no completely completely because obi mu no untumi first untumi fa nko chef apart from that emu de nipa bia ehuhia nti I see ehu da nipa kro ni wuye senia nipa kro ni kra ewuye autopsy report ni de ehuhia pa. And apart from that, sometimes obi who are ABA nipa kro ni the tissue and based on that autopsy yes me won say they are true abuse ni niema and the man nipa kro ni wuye aha nti no de ehuhia pa mimi sa de atwa to okra mpache se abusia wo mu be mai emu no ne ye atwe ne se ne ye ne sei na ya te sei bia wo ye ne yere yi and no the injunction or some sisi ane ko betumi ed injunction atumu so be mani ntumi yi me pacho me da se papa enu nti se bibi kire ya adwene ya wadawroma ye besa ba ho na anamontwi nso a ye tuo no se ye hia moa bi a ye besa ba ho mpacho ye me da asefo so me da se papa ti ye nya lawyer no wa kire mu kama e bia ma ye wadawroma na mi sawo
ebra bema no emma be free ye woba no wawu ni ade no me pa chu wo court ho mo sign call back ekwo kan say bema no a mo share no say ko mfa your sister mra 12 no wa frɛ ye say your sister wu on the 6th mo call back ko bo mama ne okay say court no ya aware che say bo mama ne enti me lawyer kan say ye magi eyi wo man no nya kraka ma nya jesu sama police function no e dem is so ni me bra ba ko fra brochure ba ana mo gi number say ye be sa ade no wo mu no ani e show say brochure for bibia ahia wo mu enti asa me ko na me ko up and down won say me be say ka brochure for die kire efe e wo ni papa ho mo hu mu so wo de wo ma wo de brochure for die wo de ye ni abre a wo say brochure for die court ko wo ma ko enti ye ni lawyer akasa ye ni lawyer akasa enu ti Peter Mensa sa wo hwe ye na wutie ye ya bema ye careful na fa wo phone no ye di nkomo fa wo phone no ne ye ni nkomo wo be ware wo bi di sia wo nya odea what bi da na ye wu nua ba wo Peter Mensa nua ba enu obi be wo ano na wo sister wo no wa mbo wo ba ne wo na chef massa wo ska wo ntumi nto Ghana wo ska ntumi nto Ghana what World Vision Ghana, ne Vision Fan Ghana, and I can was see and catch it. Say ni nipa bonfo bi ene na mo scam nkrofo ene saying ubehunani afro ana ubehunani ya ma message mpacho mayi ne be memu ayemre nti mo hye no kwete sos e ma me ne se wo ye ya na edwonkodwo ye ya na edwonkodwo okay enti no wo mo se wo mo ma loan bia e wo kurom ha enu to obi send o message anaso obi fro ka kire wo se World Vision Ghana ye nie ye pese ye ma loan ya mesre wo adamfa wa adwere ma wonom wo bebu afa so esanso wo mo ka so ma loan no wo mo ye wo se yo ansa na aba me ye be ma obi no fa kakra bre ye ne ye fa nto ho na ye nhwe so mfa ma loan no ebi na cheso mbepu obu no enu ti e basa e ya azafo na efre wo sansa ye ne yankasa no ye ma loan shane so ma me enura me ka say World Vision for e ma loan e ya azano obi aside be message say fa wo number ba na me koji loan message so me say more ye be bu ma che ye ma loan obi o ka say World Vision ni we mbe ma loan bia e ya aza wo say for mo number ma me na me koji loan wo dia bomodia na frɛ World Vision Ghana for so obi fro say o ma loan a e ye ntro wo mo scam wo mo bedi wo sika wo mbaji wo hu sika aka no enti jai enu wo ni nkobokora enura chiri ba wo mo fro na chire wa adwene afre 0508 352 002 0508 352 002 ana 0302 232 607 0302 232 607 so for require about center krasi doctor na ekasa kire wo no wo se wo yade bia no bomode aso de bebe na kache e betu ni gina se deku di amount ne de require about me sana badwa so a etu yade bia se koko ye ne fa hu na momre bi immune system no enu ti bomode amount saka require about me sana ebi fra 0248 672271 0248 672271 goes away funeral home ese we yie no de fa yie no hu bia no fa beda wonom would ye any planning because will be agofo ma everything be a fair ye who be a da one will be ensuring ambulance a quote to the bed de muno adaka be an your best serve where ye na said yani amubedi nina no or mapake ewo and notice I would this year you and yafina one mobile planet and one say a bushia penny yedi and munmako eho moko goes with finra homa the akenyano or mua ebeye e de amamu where de non so sa pepe and etie wa safo waben labor or ne cocoa board a dine on a shed udra no bisa ankrato na ye better of 03220 06 06221 03220 06221 and 0243 737457 0243 737457 na che say anyone any enkomo time herbal mister eno de malaria dro wonu ato ntumi ne di honam ya omre no time time yade no ebeko time mister and capsules abc immune system oba ne bema wanya na munsan yade madro time mister and capsules no ye numbom na entumi ensiesie mu nyina da 0244
0244417669 0244417669 time and row when you be at all baby AFL deodorant roll-on and one as they say ye use you ye de fefe moto mu ne ye ho ye hwam ne ye ho we say the money nyina e wa bra yente ebre na ye wo free send passion free send activist free send smart so we use de beboa wo do na wo de aye roll-on na abre bia do wo de afefa moto mu be obi a enka e wo ne ho a to bi koma no na wo to bi koma no use obedo ase ye papa e na face say ye top pint ne dwa na wo so wo ni adwuma bia ye a wo kwaje bosia wo bills micro credit wo na wo de akwa AFR deodorant roll-on bi na wakwa akoton ye beto ama wo so anya mfaso twitwiri die na kuma se shops edum wo kwa wa bisa benya bi enkran sanso na takraze obenya bi eho Frempass Royal Enterprise omu na distribute for 0544726882 0544726882 na ekotu bikoton sanso na Greenfield Herbal Scientific Hospital wonso de ayaresa fie ene ho enu nti se na yade na didu mu ache wiewie wo se konte ba tete pasa for wani eche Greenfield Scientific Herbal Hospital na yemfa nubra ne hama doctor for papa ehwo ne yefa entry ema ye wo ultramodern lab ye kidney test liver test ahodo ni nyina bi ye eho na abehunu ye wo anungwa odogo no last stop frame 0243983906 0243933906 na anyone so any enkomo nei wo betumi aboa wo ekwabia so na power specialist ye kan fo wonum de ama ye ma me akosu adua ya wo se bomode ana bra kompo e na etua wo minemu wada ama yenye operation ye de aduro ma na ne nyina afiri ho hepatitis fatty liver eno so bomode ana bra srade no ato fapem ana ato fasio e de afa wo liver no ho a eno no oba wo mo ebeyi afiri ho e de ama ene ye de jirikajiri meme adro ne capsules ne mixture no aba ema mema bo adwuma 24/7 mo yerenom ema wono mo piafo be ema wa mo adwuma yi abonsa wo yere pra no otwodwom me kudu da de sambe wa me foforo ba ye no we ade a wo ye mani nye ho kora so mpe so yere beto sa anwum we di a ene ye bomode ya ne ma won sanka jirikajiri no ebi na power specialist eba hospital no enkran ye wo kwabenya ASP road kwa wo say power hospital bus stop ward Kumasi Feyi Asebosunchi Road, Edua ya Junction, Takrade, Anaji Estate, Yebe Hantama Urabanke, Bomodia Nefre Power, your number C 0244 544 422 0244 544 422 na anyone any enkomo se siada na emom no wo be chene so papa e de amame sese osa e na etete wo na ehe ha wo dia ene na osa tamfo aduro no abo ye haksa eno ye osa tamfo aduro papa haksa meshane ne capsules no wo benum abomo ene etutu osa se deku osa ya wodidi ya asam ekom so de wa asam obofro wo oyam dwa wo ene wo ne mafo na wo fam wo mese wo da wo nya haksa meshane ne capsules ne bi osa tamfo wo ni bro enfiedum yenu a enom obapemfo no wo ama akora no fo so wo nom bi chane son se wo friend number si ya baabi a wo pe bi atuo bi ya no ye be kire wo 0240238310 0240238310 0240238310 Karose Vegas ye Zahara enupa no en ye dia ba dwaso Zahara meshane ne capsule Zahara G capsules wo en di heba mesha eno so ewo ho bi enrei eyema ene memedro Dr. Amwa Karose Ventures wono ene de Zahara enupa aba Dr. Etwa Pruse so de enura eyetatahwe sei aba abedo ma enafe emema se wo pendudu mu atua fre 0246 348334 0246 348334 na Emma Wonsanka Nroyi ebi Herbal Clinic enso de doctor oya de dodo doctor say eni yade eni nipadua no ekania enu nti eni yade bia no bomode aso de beba ebi Herbal Clinic oba awuko fichi a wote ya ofiti crisis so hypertension stroke prostate liver kidney emfa nko ba bia say ebi Herbal Clinic na Kumasi ye wokwada so dwena say ye ben eme market no do ma hinkro ye Ebenezer preschool ye ne eye apiaku because store ene bofi pam 0541 565 199 0541 565 199 na chese ene ABA Herbal Clinic for any enkomo na ontumi emwa ewo wa yareshe emo
Okay, well, say, good afternoon. God bless you for your great work. My name is Sir Eric from Akropong. The family should allow the men for the property. He was the one who killed his sister, Sir Eric. Okay, sir, me da say, and one for property, the man. And no crowd, the lawyer Martin and Cap, or say, lalai cra, a business to sister, Ben May, one no, enna, a cum or bano, na bibi or what would this year. Or say, hello, madam, good afternoon, please. I'm using. Okay, me pacho. I'm using WhatsApp. I think he have used the woman for something and go by the name Nana Skype. They should arrest the man. Okay, we know ayan krata be no. Peter no wo subi. Peter was subi. Nti Peter ye gusua me pacho wo the next. Say yenye Peter mo ma me next. Okay. Yenye Peter mo ma me next story because case we dey yaji aboyebo. Me pacho yaji aboyebo. Ye be ma ye lawyer abem. Ye be ma ye lawyer abemu because asem we dey. Ye nti bi da. Ye be ka no dodo. What yakọ prempa samo ko. Yakọ ADR ko fa oba no bro. Wan fa na ma. Me ko sunya kweton be 1.5 year. Wo ba ya court ko fa oba ne bra wo se wawu a wo fa mu ma bushia no what be da. Wo ba ye no ho ade ni sika na bushia ne ton ne ma wo. Okay. Hello, yeah. Peter, me mo ha. Hello, Peter. Okay, me da say me dey e dey Maa Akos. Na me ba chu wo wa da wuruma. Wo yire wanya ne ba bi kuro. Handa. Why da wo so free? Pacha mi ga wa ha wo ni kasa mi won ni Enye Peter ni Peter ne mi ga o ye di ga se wo ni kasa. Bi Peter Pacha wo na me pesa me no wo kasa. Mi ba na so ni se na me ni wo yiri ya wo free mu no. Woni abusua hia ye no. E de na mo ka ye hye ye be na wo ye fa na eyiye ene ne bibia ho. Mi ba cho to bo ase. DNS. Pacha Peter na ka se. Peter ni brani. Ni brani asem na wo kan ai se na kuma tu ni na. Nti na ma won mi nkasa yi. Peter we ka se wo yire Hana na busuafo ena di asem aba betu ye nimu oba de friend na e abetu mandimu e na busuafo na di asem bi abetu ye nimu se ebra wo ba no free mu no ensensem bi kwaso ne yepese ehunu ni ya kwaso ba to na betu manim ewe he anfi ana police station. Hello me pacho na betu ye nimu wo radio station. Radio station. Radio station there. Onia TV. Akoma FM Onia TV. Onia TV. Show ben. Show ben Onia TV show ben. Papa me say Onia TV me bi say wada me nya ba Onia TV a me ntumi nyina won kasa me ye ba ho. Enya brand keto. Me say e de na asie e wo ben ma no ne oba da busia ntem. Okay, pacho ni bibi Onia TV. Fa udi maye. Ye beba ho mo abomidi me say e na ekoso wo be ma no oba na busia story akere o say e de na ekoso wo be ma no ani wo ba na the ekoso ni de ye ntimi nkan phone so itusu Onua TV de a ye ni bebi Onua TV wo itima ye udi na ma excess kura ye ba ye mra ye nso ye fa ya tem so wo ni bebi a wo na fe me sai ma wo e de abiem wo so ni bebi a wo nua wo me pa cho oba ni free na wa wo free wo ye free o sei me dey the Maa Akos edi a okita Onua TV me dey the Maa Akos papa wo me di a chere wo se di Onua TV no da be dey me kan wo program me edi ni edi papa na edi na ka chere me say Captain Smash show yeah food deben show
Papa, say, and you will go with the Bama, and you will need Peter. And the answer was I will be some questions. And you also for phone name Peter. So what the questions you the right idea. And I want a minute to phone Peter. And I hold a police station. Program media Bibi jeje mu ahunu. Woni Peter ni na bibi jeje mu ahunu. Wo tase woni mra. Woni mra. Woni mama bre. Woni mama bre. Wo bi dihia wo ma na man ye de mu na kwa hye fridge mu. Embo mu Ghana pa so de. Be me na. This kind of kasa. Ako, ene heat na no ade. Heat na no ade. Family mu a Marco yema ahefo ne etifo na kwaba emra Friend Powers Royal Enterprise yakofa AFR free central loans e de aba ikeso na AFR ba yi de ne se cent wo bi ho na obi de besire obi de to atwa se obi yeda so de bibi sire na so nyanya AFR ne bi nti de ye ka hwe nipa ni na ne se ompe AFR free central loans a no na ekuta impeccable fragrance ma ho ye hwam ba bia abeko bia na ma neoma etimi kokama enso edema na enei no ye bia adwumanim and I'm say AFR no say said the amount for so more tono nti ama demand na kosro wa wo pese wo ton bi wo pese ye distributor wo pese ye supplier wo pese wo ton bi a ye number na wo TV no so no be fa na wafrɛ wofra nkomodie bi oho bia ne mpemfo na wo betwetwe nkomo ama onso atimi anya bi atom e bia meka sɛ onso wa wo foforo na wo fie nti wontimi nkɔ adwuma anase wo so uni adwuma kra na bia okuta sika bi but wo hu adwuma wo mfa wo sika na ekuta no nkonkoruam the right venture adwuma papa na betimi do sika ram ye AFR free central loans and I'm say utopia ye the mount at very affordable price now so the kakrato so now what tom na advertise ye no so no e kasama no ho pa anti no wo hwe ye na so ni adwuma ye impo wo adwuma ye now per extra income de ye kan na say number wo TV so fa wo fa sika bi ekuta bia na be hwe so ne enso ama bi no waton ye buy be free advert enso e de ama na boa ma adwuma no so etimi akoma me be bo number no de ama wa wo tie radio no wa hwe TV ni de number no 0544 726 882 0544 726 882 and it was 0246 392 973 0246 392 973 first number na wo TV no so de me no kasa ya me na me handle nti o fresh si aye ntimi nkasa obetimi a send a WhatsApp message e be respond e bia pe product and a picture and I have more information about the product I be boa e was akwan so me share mo memfre me se memfre first number no frɛ numbers are made to jano mintimi no nkasa sadri na bibia nso enko kama na AFR free central loans ne de de bia ye ba ye trail the NTS use and I'm say roll-ons na omo ye de ba no do na no abrofo no ye no omo standard omo ye no omo condition no omo he no omo de ye but oba Africa na aba Ghana hanim say awia ne bo tie weather condition ne omo de ne different cry but we openi bi ana Ghana ni okotena brochie na ohwe de we a Ghana ha si weather na sitie no om betimi aye roll on betimi aboa ya ma ye ho ahonedie ne ye enkan we ye ho ani mfifire dodo a tie no e betimi abrash ya no ntina ye AFR free cent we Ghana ni dia AFR free cent roll-ons eye wo roll na se obomodin ya use no e betimi aboa wo na me pa cho ekuta antiperspirant properties ye ka antiperspirant ne se ekuta properties a eboa suppress sweat e ma mfifire until bebre say bia be use roll on and I say bia be use perfume na be na ma wiem kakra bi na mfifire etel na wa mato mu ni na fo obo se na afi o de hanky and I say o de tissue e pepa wa mato mu ni ade ne da bi we say na eboa e ma
ultra dryness and a hydration a boa ɛma ho we say 24 hours ni now use ya ɛma ho we say ɛma mfifire into bebre into you be a mfifire ta so na o sweaty bebre ho me te a but modern sa won sa beka AFR free central ɛno aduhwama ebetimi aboa na suppress sweat ɛnam antiperspirant properties e wo mu no ode okuta phone a obetimi agogo antiperspirant obehu the meaning of antiperspirant eboa ema ho we say eboa eyiye fi biara ebetimi akọ we die mu na so enso etimi free mu ti mama ni so be share nso amame afei esansu kuta lemon essences ekuta natural essences a lemon essence and lemon properties wom nti enei no se bia wonyini kakra ye se ayafa nka twade twitwa matuam se de be yi nka ade afiri wo ho AFR free central loans no ye de anka twade ri bia gum dada three different types in I say free scent passion, free scent active, and I say free scent smart. Who use here a year in carboni edifil home. Into a nation of a cocoton, Cadena, and Nay 2025, we chew a more to a money added there be a chum. Koto AFR free scent roll-ons. When you use here, a being can be a one who be a, or using just 2 months. Although Pam use perfume, be a bit me a pea, or bright and carboni beer and mouth, and now lemon essence, I woman, it's me bois, a yes, I know money now edifil home. And I feel so as I colorless and Pempino, a month for be a challenge with roll on and a perfume so we use it. If we had it, would go at time, and I come at time, my boss and I come. Nachi. I just say be our compare detergent ne power zone near the see what I den. Imagine so our tisika top perfume. Now if you are member with you. AFR free central roll-ons a colorless. Baby I can start at near white say a day and cover tidy. And Jadi Janke can be our tadium into so use AFR free central roll-ons that's a pia bontenance you crack or tar on fahon obedience you go on fahon if you feel better was saying what I didn't move for cram poor and Jadi a fin ever what I did him and ya say be our baby na ebi awoko interview bi krampo na abeka koduro mfifira atel kakra na draw wata de nim sa obi abeka abranti ana baba ba ni ho offense ondi ne ho ni ti me pa cho so person save you from all these enimguase ni na me pa cho solution ni AFR free cent roll-ons and e account for the amount afen so roll on ni bi how use ya and it me si o moto ntise super glue glue ayo moto afa o peja on sakra won timi peja we are very easy on your skin eboa ma bibia so timi kwakama na de sa kwan so e account for the amount about time no ye ma me no ma bad time ma no be ko school mbekwa ko di agro mfifiri beti on beba no musku atade nim kan abosi no mo nanfofo esre omo to AFR free central on ana pa akwara ni dware o ko school di bia ye no ho o beba fie obosi na atade mu hwehwe akwara bi o ha ni school o ko no environment ni very nice e bi obedi agro nka na ni uniform ni nye fi na emom no enam smell en carbon no nti agise de bia obatan o si uba uniform na epa na etete na water for to AFR free central loans onya de bia akwada no ho eno ano no omo ho be hwehwe sham school atade nye de bia na besi metimi so service card ama me ne o ka se bia won so o akodonkua bi o kanchema bi o kunu bi o yire bi sent bi won ho saa de no aya na you're quite sensitive sa obeka because oko kan one for a profound way no one can ya e betima akwafa asema de baby awadwuma mu pani bi working colleague bi but modern so beto AFR free central because nipa no only near very close e baby abeba ni bia no wo se enkan wo no ho no nye nanso o ye den akwakoka to AFR free central loans ni bi na fa kokko chesa nipa no wo di che nipa na what solve our problem ni na de free ho wa bra won fa wa no nka bibia ma ne nkofa bibia na say issues bia internal wranglings bia na say disparity bia mba montem momoden say onsa beka bi onya onsanya ka AFR fa chadofo no mu nyuzi e bia ne ya me no kasa ekra sa wo dofo bia nya asema wo de na opon adwuma na wo kwa boru cosmetic shop bia ben to AFR ni bi to 3 different variants ni bi na fa kokko che nipa no what solve issue ni na aboa ma bibia so etimi akọ kama enso edi ama ti e kamfo de ama obi biara se mo behia bi especially ye nuanom nketo no more boarding houses no tertiary institutions any SHS no motor provisions no awofo motor provisions no mo so mo fan ko school a monto AFR free central loans enka ho enam se na betimi abo mo ho ayehwam no mo asua ade with confidence akwada no ko school mu na se be cent wo no ho a e ba sa na omo sere ne sa na limit na say e ma the confidence level kwan point mi nkoso e ba sa affecting academically ti bo modern say obeto bia ma wo ma obeto bia ma wo nanfofo abusua ni nyina mo nchemfa because sham roll on we odi ye wo ho 24 hours ni na anapa udware di bi ye wo ho a ade be chi na eda so e wo ho because sham e boa extra hydration e boa eyi antiperspirant e de free ho afen so e boa ma bibia nso ye kama na de ye manika wo ho kra na ye free cent no bebia be wura bia use AFR free central loans bia no unya wura ho abosina cent no age bebia no
bi asase no mo approach no mo bisa say spray be na use enso na enye spray o ti momoden say won sabeka bi ma me fa number no to anim bi na frɛ sɛ opɛ bi atu atom sika bi ekuta o so okuta 500 cedis okuta 400 cedis okuta 1000 cedis a ye bema obi no aton number no 0544 726 882 0544 726 882 and 0246 392 973 0246 392 973 AFR free cent roll on your numbers ma me ma ba bia benya biato na me sorry so wo kuma se ha se ya ubowura mu ewo ahensan China mo ho no ma ubenya AFR dodo bia wo pe bia nso etimi ato afei so urua mu ewo adumu a ziwe cosmetics ewo adum ubenya biato and very enterprise nso adum Paul Segolin okwa benya biato Felicia Bako and Sons ewo kofo clinic ho ebi nso wa binche ho na urua ha ubenya AFR ne bi nso etimi ato me ba cho ubenya bi obon V cosmetics ewo kejetia ni ho na benya biato Slim cosmetics enso ewo kejetia MTN office ho ubenya bi enso etimi ato honom Feature cosmetics ewo adum PZ afei so Comfort Doncor cosmetics enso ewo adum PZ honom baby boys no ton phones no ho na kwa on sabeka bi cosmetics shop bia wo kuma se ye bia de boruam also pay AFR free scent roll-ons afei wo tachima na ba modern room ewo Lovely cosmetics Joyce cosmetics Tina cosmetics Ash Cosmetics, Nakwe Cosmetics, Oxider Cosmetics, First Lady Cosmetics. When na eye techiman for o techima, but modern say obeko bebe mabobodin, neko pebito. Wenchi for Monko Son of Man shop, Son of Man ewo wenchi. Na fi Alaji Krembo shop enso ewo wenchi. Ehonso kwa on sabeka AFR free cent roll-ons be. Offenso kokote, o offenso kokote ko owa hene cosmetics, o ko owa hene cosmetics a on sabeka AFR free cent roll-ons be. Na fi onso wetimi ato and crime for ni na no momoremu ewo drag lane momoremu ewo keshi honom uro keshi honom a baby tonton nku cosmetic product bia no uro ho a obenya AFR ni bi enso etimi ato obetimi afra ye number na ewo TV ne so no so na afi ye no wo atwetwe nkomo na ye koi no ye de ade ba ko page awo ye say se wo ye guy na wo gidi se wo swag no wo high na wo dress it na about tie now to sit town na person be a hair lie no more say hi please can I get a hug if it's a one or level no high and among all the guys we the most star guy now unim so lucky fly then so there be marco unya house fly no be baby sasa why no what you say we use AFR free scent morona ekuta impeccable fragrance e ma lucky fly to say butterfly oh nyame nsira papa ne we dey ye ba ba rapo a ni say ye twa ye nyum nti esura ye atwa nti we die baba time we me competition wa me fra bit me ani a chew na say ya chew free me da so papa Yakub 87.9 FM and afe onua TV Akoma mu nsam dwumade no ana wo hwada wutie no will be the message for US about say it seems the man sitting before you lack courage. Are there no strong capable youth in the family? Please help the family. What's obi se makopa me pacho mo pagya mo abegya for that is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I feel. I'm on the top of the world, down on creation, and the only explanation I can. Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Please try again later. Okay. Sorry, the person you called cannot answer at the moment. One year frɛ one yes I frɛ one but on fa yɛntwa yɛ homra Ewra me pacho brana me bonsam Peter Mensa yɛ bɛyi bonsam but ontumi nkyerɛkyerɛ mu die nti ani kuru no yɛ bɛyi bonsam ɛdeɛ na ma bɛma no yɛ bɛyi bonsam wɔn kura sɛ ɔbɔ no no ɔpam no wɔn na ba wɔn ho a no ampai mo no ɛbɛ fie kura no kokoko da wɔ yere nkyɛn
Peter no ba eba mo sister ni fi o big farm ho a because abre no na Peter aware foforo ne neti so wutuom ɛna wagya wo sister ne nko a ɛwɔ ayi pig farm ho enti sɛ ne kunu no kra ba fie ho a no wɔ pam no okay na kyɛ sɛ bra wo wu ye nyina no wo mo ware bɛma no ware foforo de ba no onya wo sister no mo da so ware sa na tie okay enti bɛma ne ba ibom sam ne ade ɛna wo sister enti mesrem wo day twa to kra mo de kwasra mo sister ya mo kɔ ye na oni ho bi mu no na ɛda bɛyi day twa to a de kwasra sister no oni ho no bi mu no na ye January which is this year na say which year 2022 2022 January ɛna mo de kwasra mo sister mo kɔ ye na ne ho te sɛn wana na etu kwa na mutu watu kwa abrochi esi de na mo kwasra no wo se mo mi bi na enti mo kwasra no wa abrochire mi bi sa se e de twa to a mo de kwasra mo sister mo hu no ya mo ahu ne bie mo wode awu ye da ben okay ne December 2022 no December 2022 and de no ofra abrochire aba December 2021 ai na de mo be mama bro ei anansa na kusemo de mo nkosra no anu an se bia ye kɔ hɔ a be ma ne ma ye hu ya assistant ni ye nkosra no ba December January 2021 said a question no aye question de wo se me bi sa bia me pese me hu ne se me se de twa to okra ya mo de kosra mo sister oh Marcus 2021 and January 2022 I know two kwa bridge enti free one de mo ahu ne biem kopem samoti ni wei ba na mo ni di nkomo wo phone so ya ni di nkomo ya say before na Mr. Baako te wo say dem kan no ono na net ne ho ye wo sister tiwa very good no kwa bridge no ani papa no epam sisa ne ne ma no ebae ba akura boy bi oye adwuma wa kra a friend Richard me wo faase papa no pam apam na frifio okay enti yeti wa bobo da no anko woton wo de fada ne ye to no to ansa se ye pe wunua no ye beba japade ne so se wo sister yeti wa ene wo faase no ena na ete mo sister ho ena mo sister kwa abrochire no be ma no be pam abusua no e wo fie ho no efiri ho okay but wo sister ba ye de o sa akwohye pick farm ho a wa bra na busuani wo ba nkwohye o mo na wodi obi yi ne niam kope down for baby ma no ye hu no why ne enti be ma no yi ne niam kope baby foforo ti baby a Peter de mo sister call baby ho no de eno de mo ahunu biem okay na mi bi senti ebra mo kwahwehwe mo sister na mo hu se yi na free pig farm ho na bu bi sa be ma no a wo se won kire mo baby o de mo sister akosie na mo be na mutu ye senka mo de behunu mo sister baby what here me ko preset quarters for your case e de man praise for no invite no no sabe o is stubborn FM Akoma mu nsam dwumade eso wo hwe ewo Onua TV nso na Pastor Julius me Joshua Ekua koko Obaya ma hiti tu se de mesi hiti no ma hiti ro efiefu mu nyu sa o efiefu mu nyu yo ko se efunu pa competition sa de efunu competition mama ade a ene me se wo ma men kan kire busuan etie me se wo fie na oba bi hyiwi twetwen second to aboa mento na sabra dabi obehia na pa pasa asam no kwapa na wo kan dura bi obehia no obehia na pa nka ne breni sa wo ba o tesa ka ne breni koma no nyina be paapai se we kwaba baji oba free abusuan mu edna kwaware wo de ne kwaware a in fact all indication che se na atete ene ade ewo fan se afede de ko e bia kosie no obi di sha kofa no wawu ntimi antu na mo amfa busua pani kura ni wachi amebo amane se mo de shara ye besere no wa film uti bebi na woto nkra na wotweda sa na wotweda kwa wansi ase wansi ade busua ni bia so ama busua ni bia nsi ase okay ye ba beji efunu so a wose me di funu na kwhye mo kire me ntimi release funu no mfam eh we na papa fo we na ka kwaji funu no da we mu ntimi nyi funu da we mu ntimi nyi funu no because we de wa she one mu reda wa asa na dwen wo boda
na nko wura ho na ka hospital kro nko anko mo meje ho mo de ade ne ye sa ona we na ma on so suspect ne say on na eku na ma me no be ya adwene because wonnim se bibia nim a man ko bi funu de e wasembe efunu anya wo de ya de ye gye fridge mu e de ma abusuafo no woni abusuafo ntena se nya hyehyɛ bia woni abusuafo nka ahwe wo se magye o mu funu mesre Mr. Peter yesi ahopopo asi so nya ahopopo bi na asi so se wutimi kum ni pade a ene wuntimi nka se ye no kasa obesuro se wunkun no so a ye no kasa na ye behunu se sie de dawo se sie ansa eye wo na wo kun se wunkun na ma ye won se nya na wo kun no obra na oje efunu kwa wajime chen wo ataba papa obra na oje efunu so ono no beka mesre mu abusua pani na ya mo salita mo salita anyansafo ma mo na se wonya yi busua pani a ona e ba be di busua ni nyina so aka mo asema ma wo na wo di wei atu anamo akoba bi se mo ko kan asema wo be wi na asa no wasa to mo nkyere ono a oba be kan asem na mo onya ba bi agina no wo be wi no wasa to mo nkyere mama mesre Peter nua na oje efunu no eninsem fun se Peter asem se be Peter gina no so ono no ho opo a ene na be bi ogya na ho to che de wo ye no mesre wo se mummra from na bra ho ase na ma ye ntena se na asem no be bi a wo de ne nam no sa wo pa de kokko ehu a ye bete dam na ma ha de aba be kire wo mama me fansia ye be sa to case na so enti me fansia na na kwam kabi na wa ma ya ntene nka Peter be nu ho se asem na ba be du ha na me papa fo ni madi o mo ya pa ya de mufu ye obi guru mo se na mo tete ya se ye bu se ma asem amuntimi nkasa ye bu se ma asem amuntimi we mo wa fa asem fo ma akra enya asem ye se mo ngoka mo be ka se asemante said that one to papa so 18 years girl betena konwa we aso ha ma ne aya ne Mary ye wie ye se akoye be na konwa 18 years girl obie na no ko to say nyas esisi so akokora te say we sit something years ye bu say asema na de na nam kran ye bu say asema na de na nam abroje fo mo nye ma ye ya asema say abroje fo na ha baby ha mo nzu asem ka onye sa baby am ko bi am babre o ma wore ma mfansi na koko we dey ye say a man e dangerous ememe bi ye dangerous say ma we obey bia ni wo betumi ya sa ade we ade we obey bia ni ho se wo betumi pa ware be man se be man ye ne dai se wo ye ne dai na wawu na wo se wo beji funu aka ne ho na wo no abesie no na ye ma afra no me ma no kwa me hu de omo ye se be me ye tumi atutu ne nan asi mu mabusu efie na wo ba no wa ma me kan kire mo se eye hu hihye ye nie na sei ni ye ba sie me yere na sei ni ye ba ba ye no mo ba be ka chom se ba bia mo tie no ebusua sa ase so no mo me ba be ton ti muntu na ma hwe ni se ya hey no wa so de na wo ko na me oba kwa se muntu bi fa we medi mi wo bi fi o me oba muntu mi fa we medi mi e wo fi Sami me sister ewu na be ka cha me se ni kunu wo ba ye wo ma ye me ye ye wo hye na wo be pa japade ye me bi oba kwa se me sia hange wo akoso na ma wo so wo no adwene papa be ba wutiri mu adwene papa e be ba wutiri mu oba wo ne na wo nnan Peter boni ba na oba ne dia ye wo boni ba na wo ba na dia ye wo o ye wo boni kura wo ne wo nnan enti ya ne ye ka cha ma na nya hwe ono wo ma nti kanya hwe Peter wono wo ma nnan a wo mugu abrochire enti pa susu wan pa se ekwan a wo de wo yere e be fa so nie se busuen kura na wo wo wa asem abra be ka bom sie funu na ka nipa bom wo asem ba e na ka nipa bom Peter wutiri mu oden papa wo ye wudini papa wo ye bai bon sam ba mama men kan kire wade na wo ye no mi hunu bi da wo wiase mu adai ana wo hye nipa eya wo saa se tutu ampa se enti wontu mi fa wo yiri efunu emma akani free kononom wo free haye Peter mi hu adwune mi papa na me se ma ko ko tira se de o to bo na bono no ne hu nya hi yo gina nchen ni nuya bi no na ni gine ha eti wunya futu wo ma wunya Peter waje fon wo ba keka sa jimi sam no wutumi ka che sa bra ade na ye ye no anya obey woni na abo bra eti mesira wo de tie bia no yenkwa abusua ho
ni yenye hyehyɛ ye kama na ye tata na chiri kama na ntumdua mafie enti bra wontumi nka nkyerɛ no wonua ba se ɛdane ya ɛna ba mabusuo ma ntika obɛyɛ ne saa sɛ dane na ba mabusuo mu aka obɛyɛ ne saa na wo ba bɛgye fon na keka dia wo pɛ mo keka dia wo pɛ saa ha wurade yesu nsɛm bi sisi amanfo fie nsi bi afie bi mu na kanya saa baabi a wo hyɛ bia ma ko afutuo ba akɔ me saa de ma ɔmo wabro kyele sɛ mo mam no ɛyɛ amonfo ɔmo mra fie kakra na ɔmo mehwɛ fie eti ne mmɛn wɔn mo ate sɛ ɔmo maame afiri mu deɛ ne mmɛn wɔn mo ate sɛ ɔmo maame afiri mu ebusuafo ni nkura yi contact nkomi afrɛ wɔn akadeɛ kɔ so akyerɛ hwɛ wɔkyi nyinaa na asɛ yo wɔkyi nyinaa maame wafiri mu wɔn mɛnim baabi a wowɔ sɛ woda he sɛ woyɛ he kasa mmiri nka ma ɛɛkɔba ka ɔmo ne ebusua ka abom aka ɔmo papa deɛ ma ɔmo yɛ no aka ɔmo esɔre agyina ɛɛko sɛ papa wontumi nyɛ deɛ woyɛ maame saa because yɛyɛ wahɛ nyinaa no obiara ni wa obetumi ama yɛ ne maame sɛ ne maame yɛ deɛ sɛ wɔyɛ deɛ yi wɔbɛfa ne maame no wakora ne kama hɛ maame ɛna yɛ nhunu deɛ wɔyɛ hwɛ wɔkyi yɛsɛ wo ne yɛ ankata wɔkyi yɛ ɔpon ba popo ɛwɔ mfasoɔ sene ɛna hwɛ baabi a wokunu de wo ne nam a wɔanya ho a wɔnkata a wɔkyie wɔbɛgye pipɛse agyapadeɛ akɔ na abɛkyerɛ boɔ wo di abɛkyerɛ boɔ Peter wo ne wabuhyia deɛ wɔgye phone wɔbɛkyerɛ boɔ nipa bɔfo a moteta nkurɔfoɔ akyi sesa wadwene Peter sesa wadwene sunyɛ ɛma adwene sesa wadwene bra bɛkata wo yere akyi kama na nya misra na nyɛ sa sɛ de wo yere kɔɔ yɛ na samantwantwa wɔ hɔ ɔmfa wo ho nkyɛ wo da wobɛtoa no enti Peter mesrɛw ɛna yɛ ka ntie nyansasɛm a yɛ ka ne tie ka wo ho yɛ ne ntam na kɔ na bra busua ho na monye nhyehyɛ na kata wo yere chi kama na nyɛ saa de a wo boa ɛne baabi a wo kɔ kyekyere ne yie ɛyɛ de ya wo yere obɛba abɛfa wakɔ okay Obaya Maa Akos enne me buofua ma aduane medi kra me kai sɛ medidi Maa Akos die etwa me yam on sɛ enra me tena asem ka sɛ asem mi nka bi na me twan amade akye no mawura omodomu sukɔ ene na abusuafo no omodomu sukɔ ye no ane san na amene ɛdeɛ be na kɔte bayira ho mamu a ɛma bayira ahoma ntimi amforo soro Maa Akos Peter na wo gyina nkran na woni ni news woni ne de gyina nkran na wo bisa unnecessary question no wo mu ntie na asɛm we kɔ ama wo mu yɛte anwuam ɛna ya prepare si yɛ radio ɛna ya frɛ ɛno poka tie sabi yɛ preduasa yɛ nkwase asɛm anke yɛ bɛka akyerɛ wo gyina nkran ɛto ma ne yɛ kumase ya sɛ onua TV wo yɛ die be wom yɛ sa anwuam yɛ de asidan no yɛ ne yɛ so blocks no ɛna yɛ de asi onua TV abufu sam wo mu nyina yie no mani so ye biri wo mo se ye mimi de hye mimi oba ya brefo a misi ya me de hye e na se bra no Peter no ko okun no na ni gusu no owu na ni gusu na ewuo na hyase afiri ni fam na eba na mi mblemu Peter mi bremu abusuafo no oba na busua no na mi blemu wo mo hye botete bo bi a mo kyerɛkyerɛ eti mu ni atuturasɛm bia o mu fie ho hwan ye se ekwa abusua bi mu a brad ye won pekasa na na asumasi de eduru bebia o se ye hia asumasi ye hia obi na ni eden na ye pasam so ye beka ne bokon so a ye hia bra we di asem we na wo betimi aka eti bra na beka sa abre no ene ye hia bra wodwo enye sa abre ne ye bra wodwo sa abre ye hia sister na ni eden sister no oni abusua etiri nwanum ya ye mema nko na mema no maye sei na ma so nye den hwe se makum obi di hye na de na ko hye fridge na wo mo so asam na ko court ansa na wo beka se munua no wawu wa ye borejo ene yakusakusa no eja so Maa Akos asam na ba bia boboba na ye de age aboyebo na me oba ya brefa me se me so ma ja asam na bamobo to the sense na me ka wei ama maworefo mo tia ware ase de asuye nyansa me ni obi atem se wo tia ware ase na wo ba wo ye japade na wo kunu nya bi na wo no kunu nya na aka bom na wo ye japade biye wani ye na boni wo hoi e ba frank ansi so obi anu wo bedi ye wo ba sika ne twia na pampa mu wo di sie because on sade a wo koye na ye boni wo tia walem na so wo ba wo ye japade
now no kuru na tia madam bie woni ye because boni woni petri sister he na japade a waye he say bra ya ku no okoje japade no obi she fridge mu aye je na japade enyo na akum no me ti bi do me ti bi da na obi beka so na akum ti ase won do aye dia won na your actions Marcos your actions speak louder than words what actions na wo ye no obi emblem kwa na me I will blame you so na akum no because we give she fridge mu and count one ne wo man nan and count wakwa abusuafo fie ekwaje japade na je say wo wo ye no woni je home vida wo she fridge mu sole o sole na saman wo ho de wo se saman ni wo no wo boa saman ho vida sole hwe ba bia be ye wo yie wo she fridge mu po na ye hwe 1 week ya nhye dai wo she fridge mu na ya je wo japade wo ma vida sore na abusua no so mo ni ano a wo mo pe obi o wa ano no ni wo manim no nka bi ma wo Maa Akos medase sikapa mama just me me to no na dafo onye ni nua mama hwe wo hwe dede na e wo ho na wo se wakoja se na kuma atu na wunkum obi a wakoma atu asem bo ekra ya asem ya frɛw afa na abusafo de o masem aba so ya frɛw se won so de wo no because say no mabeka ya kra ya nyindi because of how omo keke ka omo nsem on sa se Oma ye so relax. Me hu ne sa asem no. Oma ye so relax. Na me wo de asem we be di me fie. E me ma crown sorry. Ya ye be sorry akọ. Enti asem ma ye so relax nti we hu se be me esen. Eni wanum. Ana wa fa na kan ya sa wo wakoma atu se de na asie. De na aba. Obi ye bisa o question. Ye nyanka asem no makoma atu. Wakoma atu o ne sei. Na se bibi wo ho. Me mama hwe. Me hu ne se bibi wo ho. Se enyo no mpo na ku na na de mama ye ni ha na papa bi de ne yere kwa abrochire ekwaya ne se nko de ne kwaya house osori awada oba ne na eye adwuma nyina bebre sa na omoye ewom so na be fa maame ne kwa abrochire de na so ebi kra obehwem na ye se de be si he ye maame ne kwaya adwuma ne nyina na oba ye japate se me de wo kwade a de wo obi ase ye ware a the two shall be one eti abusua no se momo nka ho me na me ne me yere akobobra me na me be fa ne koye na wa ye japade de a na ye mienu de oba na firim de na be ma me na me be di ade obi anka se wuni mu chefa na se na one na abobra na so so kwan ya wo fa so age japade no nyansa bi anim ade na wo yire wuo wa be se abusua se wo yire wu na nka ye hu ye be be kunani be se ye frafo so ansa na wo ka be kunani a wo yire a wo do no ne na nante for so many years etimi kra tu sika be fa ne kwa abrochire ene na wo nkra nan na wotweda wantimi ansi ho ede na esi enti a wantimi na chese bibi wo ho wusuo so oba rade edi o papa no se ne na kuma nyantu yi afi no anadwi mama wa hwa ye nti asem because se ne na kuma si tutu ode de obewu na kuma ntu ya wo boa abro ne bayiye na ye na oba na ono wanya ho akofa na ote ho no eye o se na wanya na ate ho na be ma no nim kwaya ofa aso a ode nya de ode nya na ote ho no ka asem papa bi kire no na ni nua no ojefo no na ayi question ni obebusebusa questions na onua TV ho no woni mu akohwe na da obi asope na da obi se man ko onua TV wo kwa ni ese enya adwuma wo ho no man se mo sori na azan ukura ya azan woboa woni obua wo sheda woboa me say wo de se e wodo eye na make akoma we akoma tu obi ebusu asem obi aka bibi na oyirewu ebusua na omode wo kwatis ka kwaje ni fra ebusua ho no ebusua ni nim kwanya oba ne fa so wuye wa wo ye be ma no so oyirewu no wa wantimi antutu nan po amesie ye se oba me ne se bi oyare ye ene wa free ma na sese wanya ho relax say ware am oba ne she fridge up to this time timi mbaye after you na watch that wanya ho aba say ye beje japad papa wuti me sumu ate papa wuti me sumu ate me se be banku dade mama me say obewu na nani guso wo de hwese ye nyina e wa ha me say obewu na nani guso say susu apa say enya na akụ ne de ne fa nyina me ne say na wo so na wo ne ye ne wusu a wo yi de ye betime akase ne dabra wonim hu bi ye nkase na akụ wonim hu bi ebia wo say ye madada nchene ebia so mama nchene obi anka hwe na emom se wonim se won sanim bi de na start na hyehyɛ onema na bra na bɛka asɛm papa bi kyerɛ na nyɛ saa de a yɛato asɛm na atuaka yɛne obedi pa medase aha ya Akoma 87.9 FM
akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna wɔhwɛ n'afɛ wutie no hyɛ ne nso ɛma me sɛ ɛyɛ Josie fashion na daworoma ɛna wama me yatadeɛ kamakama ɛde ahyɛ Josie ɛwɔ Kumasi bɔm so wɔne meet me the sport ɛna ɛdi nhwɛ ne mu nti ɛnɛ sɛ wɔpɛ sɛ woyɛ wedding engagement dinner wear adoring wadwuma no Friday wani ade ma Josie fashion empepa wo ne ebe nyina emfama abrochire ɛna wo a wodi ade ehia no sɛ wodi style no ebe wo sapi Josephine obepam ne kama na afɛ yɛ de amount Fred Josie ɛwɔ 0243 433 465 Josie 0243 433 465 na any Josie fashion enkasa shene nso sɛ she's afɛ na afato so mame she's adaworoma ɔno nso ɛna mame rake ɛde ahyɛ na wɔtwe mu na wayɛ me makeup she's ɛwɔ Kumasi Sports Stadium ha yi ada wɔne Unity Oil ɛna ɛdi hwɛ ne mu adaworoma sɛ woyɛ wedding wo perige wo yɛ engagement wo kɔ adoring wo kɔ program bi a invite wo me pache wo bomodi anema she's ɛma wig papa na wo photo shoot no so wo wedding no so ma no enye wo makeup papa wo pe baby ama wo ba ahia adwuma eye she's akache ene wo se wo kro ene oye bibia bi ewo ho enu nti wonwi no bomodi ada na ma she's MWOW 0249 155 776 osinwi we mi pe bi wo de WhatsApp na wo be yama 0249 155 776 mame memo ha wusu ana wusu within the same hey ma mente wonka Beatrice Ejakwa. Ma mente wonka Beatrice Ejakwa. Beatrice free hine na bae Pacho me free ni wadubiase. Ni wadubiase ewie yi Pacho ewie de boko meba ana Akoma FM 87.9 kasa chirem amame abaha chirem ai de di kan akwara no na owo kofodua owo akra oni sister ho ana ofre me se opese okokofodua na okoye adwuma bi wo no nti me de ne koye se onkonkoye adwuma nti me ni nyina na ko ho no mo a me de ne ko hye omo nsa nti be se 1 week no san afre me se adwuma na okọ akoye wo ho no adwuma no said the omoka say eye mo adwuma na okọ akoye na okọ adwuma na enye mo na omaje ne phone no e na omaje ni number se wo so nyina nti phone no kwa ofra omo enyo no wansa ne first gi se bia wo continue na se me de me fredi a ofa but ni nuanom ni bia afra enya ade a wansa phone nti oka kire me se na mbisa ne se adwuma ne salary ye sen ana wo se ma adwuma ne ye ntua ka wo na adwuma no omo se wo de wo phone no number se wo so no wo be frefre saa na che se wo fra na omo akire wo se kase nti wo keka na wa sere ne sika na wo de atum saa nti no wo de nipa beba na ono nso saa na che se omo koyo nti ma enye adwuma o kan na nyɛ sɛ adwuma na ana me senti e be na dem o se ma me free ha ɛne e be free ha de a ɛne na twɛn me na me mra na me ba ma ba be fa wo na yakɔ nti ade akyi na o ka kyerɛ me sɛ wɔno anka sɛ adwane ye free hɔ na damfo ba kɔ be to no kwan mu a enka wɔne na struggle sɛ wo ma ne ma ɛna ɔgye ne ho full car na ɔba akra nti ɔba o woni sister hɔ afei man hu de ye yakra na sa ba Kumasi ha sei ni sister ho wakra ai na osan ba Kumasi ha e wo me bra pani ne ba e na oba na nkyɛn wo Kumasi ha nti oba ye no e na ofre me sɛ ɔne ne sister ani nua na oba na nkyɛn wa ha na sɛ de ne masi kɔ no emwa na nti me meyi ne mfiri ha ana me ka kyɛ ne sɛ wɔntwɛn esisi a me ankasa ne mamu nya mame nti wɔntwɛn me na me ma ne 3 days mpo sɛ me ba hɔ ana sɛ me pa adwuma hofra ama na wayɛ afei de enu akyi no oka kire me se sese wotena na busuani bia nkyɛn a emwa nti ɔno abɛfa ne ne we ana me se wɔntwɛn makasa wa mua me efiti ba 3 weeks ni me frɛ ne line ɛkɔ but obia ansa me okay nti wo ba ne yɛ frɛ ne sɛn endra ɛna o send me phone no ato nsom nti endra na o send message ma akwara na ɔkɔ ne nkyɛn so ɔnka nkyerɛ me se ɔyɛ sorry na me hu ne biem ɔyɛ sorry wo hu ne biem okay your friend is saying Belinda okay Belinda Poma
Belinda Mafo ne fie din de maame ya wadi mfie sɛn 18 years okay na breben na ɔkɔ sɛ ɔkɔ akɔyɛ adwuma a wode ne korɔyɛ no last month almost 2 months ni na last month no anu amu na osan bai wa nche kura ho e na obai ehene fa na ɔkɔ ekuro bɛ so koforidua hwan na ɛde ne kɔ koforidua hɔ mpacho me ankasa na me de ne kɔkɔma ne classmate na ɔkɔ so ɔkɔyɛ wɔnyɛ adwuma bi no ɔde ma no bi akɔyɛ no woni mo no ɔba na bɛma okay ɛna ɔkɔɔyɛ no adwuma no nyɛ mmɔ adwuma na ɛte sɛ qnet foɔ no bi hɔ no wɔnya akwan ɛna wɔdwane yɛ okay nti wɔdwane no ɔba akra na ɔkɔ hwan hɔ ni sister penny wɔ akra hɔ nti ɔba ne nkyɛn wɔ fie nti ɔbaayɛ no ɔkɔ ne nkyɛn wɔ akra ɛna wɔntumi ne sister no nso antena hɔ ɛna ofiri ne sister no ɔba kumase no nso ɔba hwan hɔ ɔba me bra penny ba ɛhɔ ɛno so ɔtena hɔ di na kakra sɛn ɔno so odi week ne am some days bi enti wo free akra be kuma se no wɔkra wo sister no da bi na ɔkɔ adwuma ɛno wo free fie ɔfrɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ ɔkɔ di nua ne hɔ kuma se okay no waba ahanso obe stay kuma se na kuma se bro no bɛn na ɔmo wɔ baabi ɔmo wɔ na ɛwɔ na me ntumi baabi ti wo ayi wo ba no enim ne wo sister ayi me ankasa me bra panyin na chiri ba me ensa ne me na ne ba ne akwa anti ne omo tech nti obehye tech wo sister na ho so wo so wo ntumi enti bra na befa no na wo so wo ntumi mefa no sa bre num na wo afiri fie ti wo frɛ na wo mfa na baby a ne nafofo na afofo ni nyina no wanante ho nyina wanante omo so na danfo pa minimu na owo school kura na okɔ ne nkyɛn na danfo na nkasa na anɔpɛ yi kura ne papa frɛ okay enti wo frɛ no a ɔmpeke na ɛna ɔsande wo message sɛ ɛnya de a wo behu ne bie mu wɔse wayɛ dɛn me pacho mo fa ne picture no ento so emfa ma yɛn ne din no me pacho fa we ne ma me okay enti ne picture ɛna ɛda so no your friend no Vivian Belinda Maf nti hwan na kɔtwerɛ bibia na afo 87.9 Kumasi Belinda Mafo na nti ne sister di baabi obɛhwe Kumasi nso mo wabisa wo mo akɔ mo ho nyina mo so mo ni baabi owo akɔla na ba yɛ nkyɛ wɔ adubiase ɔso wo hu okay Belinda Mafo ni mfoni ni akuya ɛna yɛ de ato so no Belinda me sira Belinda me sira o oba o maami ati ya ma ɛna wɔbɔ mɔden sɛ wɔde wo bɛgyina yie wo hyɛ bɛrima bi dɛm apie bra Belinda wo hyɛ bɛrima bi dɛm apie bra sɛ wɔbi so asa anyem wɔka ho abra wo maame nkyɛn na Akoma ntɔ ne yam deɛ ɔde bra no nso wɔhyɛ n'akyi wo ba ɛna hyɛ n'akyi ɛna wɔsɛ kɔne wɔte wo ba ketewa sɛ kɔne kɔyɛ adwuma ɛdeɛ na wo maame mfa nyɛ wo bɛhyɛ n'ani yɛ ase wo bɛma na bɛsu saa sɛ wo de baako ama na ɛhyɛ n'akyi a ɔno ɔtete no o tete no akora ketekete hyɛ no akyi enti ɔse kɔ ne kɔyɛ adwuma ɛna wate we ama wo enti wo sɛ wɔkɔ na sɛ wɔkɔ akɔfa bɛrima foforo na wasa anyem a mesraw ka wo ho yɛ ne ntɛntɛntɛntɛm bra na wo maame wra ho wo ba na wo gya ne hɔ no so wɔ hɔ na kuntu hwan ya ne nkyia na ɛba de akosi bi abra sɛ wobi so ehu na ma yɛ sra wo Belinda fo ni na da picture no so no yɛ hwehwɛ no wadawro ma yɛ hwehwɛ no baby wo hyɛ bia yɛ sa wo Belinda bomode ana frɛ yɛ production lines no ma me fan to na me yɛ WhatsApp line no so no wobetimi afresh so ni me yenu nyina wobetimi afresh so a wobɛkyɛ baby a Belinda ɛhyɛ me pacho wo ba ko yɛ 0530 507 849 0530 507 849 ubetimi ya frese wonu Belinda wa ha ana wonu ne wa ha ana frɛ 0533 487726 0533 487726 frese so mehu Belinda wa ha me pacho yempe worof wadawro ma production line on so wo case a
wopɛ sɛ wode ba akoma mu nsɛm dwumadie so no wobɛtumi afrɛ production line no wobɛtumi afrɛ WhatsApp line no sɛ wo nso wɔ story a wopɛ sɛ wode ba na adwuma da wo nso watumi aba na mmom sɛ wohunu Belinda nso wɔ baabi afrɛ saa line no Belinda yɛserɛ wo yɛnkotodwe gu fam yɛnsa da yɛnsa yam woba no woba ketewa no wɔsu wo maame nso su deɛ si biara no fakyɛ deɛ si biara no wadaworoma bɔ mmɔden a na ɛfrɛ yɛn na ɛbra why yɛserɛ wo afei yɛnkɔ ahoma no so na atiefoɔ nkyerɛ wɔn madwene 0243 114497 0243 114497 woba so adwuma wo TV set no wodi ne baabi akasa firi wodi ne baabi akasa firi mepakyɛ yɛti Mami na umuka na watu no amegesa bishofo no muso na serious sa naka ebe ya mpese kamira mukasa nko papa no wapese wa stubborn naka yesu asense ebe stubborn sinedi ebe ya me yomu number na mase that's it within the baby akasa free 7.9 Kumasi Mekwa me ni aba papa bi mekwa me wafa kwata papa ni aba masomo asante mampon ko fi ase no takochi ni aba mama ma no abegafo nyina mo ni adwuma dwumadi amudi na so ya nipa na menti akofi ase na nyina ni aba na waba na busiafo no ni aba kasa ko ase sebio ase wo mu kwa bibia nhia wo mu mudishe bema bi di mudishe fo mu sema sebio mudishe ye firi mu na wo mu kasa kura no ase wo mu kasa kura wo fom yesra wo mu ni mne papa na bema no ya wakuma no enyanti ye ne mom se wogi wo biade na wo se wo biade no mso wo hia mi pani hia na ade a ese wo de ba won awade na okoyo wo kwa awade na problem ya ba eye so ba na bushafo betrase na sise bi o bia na ne ye yesra ne pa wo mra no ne bushafo betrase me da se mi aba papa bi me da so fa kwata papa within ba bia ka sefri within the obesha mate me ka sefri bukanche oben yenko oh Bia me imagine me pese me nchiri nya ne se me sere mo Belinda baby a wo bia no obepe wa asem achen o maame bia ni Belinda baby a wo bia brefie wo de how no minimum ba wa asem na mate me de wa me wo fa ase prekope me de nyame sere Bema bia order da obia memfi no minimum so hye bema ho minimum ba bia o by the hami ye o ma me ne wo ba no me hye nyame anim se wugili se nyame bi wo ho dia so o ma me ne hye oba no ba bia obia mentie obia me se obia ni ho a o wa asasi so a o pe wa asem kyan o ma me da se pa wo futuo no ato akoma so within the baby akasa Mimi koshia baby Opo finire asigenko and wabega wase ni bram ebam kate within the baby akasa free Hello within the baby akasa free mama yankwa Bivacho medimagi Magi mpacho kasa. Me kasa fe Medina. Mami mpacho kasa ni etio. Me kasa fe Medina. Me mpacho wo Belinda sem no. Me mpacho mo hye ni ye na ebia. Be me bi ne ko keep na ordinary ko si. Yo, Matima me da say. Udi baby akasa. Oh, sorry. Went to me anyina so. Within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. Obokwei. Yay. Obokwei. Hey, me brana so na we dey yanko. Yo, jump of rough highways. Hey, Obago. Me no obokwata ne oboje. Me da se papa nti me ka cho say kasa ne yakwa ne fa de otwa to odi ne baby akasa free. Okay, ma me fa frefo dwumade ne nsia wo hwe bi ewo onua TV NFA Akoma FM program no makosem midin de Maa Akos adaroma so won so wo case ya
bɔmmɔden asa ɔbɛfrɛ yɛ wei adeɛ bɛkye wobɛhunu sɛ yɛba abɛfrɛ sɛ belinda yɛhu no afei yɛ nua bɛrima yi nso deɛ ɔde baa yɛ wobɛhunu sɛ yɛagye ɛmu no ɛde ama abusua no aha deɛ ɛyɛ solid ɛno nti wowɔ case afa bra 0530 507 849 wofrɛ production lines yi a woka wo case adwoada no waba yɛnyi sika wɔ ha 0530 507 849 anaasɛ 0533 487726 0533 487726 sesei bɛrima yi a woda wo teɛ sɛ bi a woawo nanso akwadaa no ɛnyɛ wo di apɛ sɛ ɔyɛ DNA no fabra DNA no wode ba yɛ program yi nkoa so deɛ yɛ free yɛnyi wo sika adwoada ne yɛbɛka akyerɛ wo yie wode DNA case bi aba program yi so dɛ wɔsɛ yɛyɛ DNA ɛyɛ free yɛnyɛ wo kaprɛ ɛno nti momfa cases ne mmra bɛrima wo suspect sɛ nkwadaa ne nyɛ wo deɛ a fabra akoma mu nsɛm dwumadie so yɛnyɛ DNA finkyem ɛmfa ma wo ɛwɔ abra yɛnyi wo sika bi a ɛyɛ free DNA bi a bɛyɛ bia wɔ afidie yi so no ɛyɛ free enti wo deɛ fa case no ɛbra 0530 507 849 aha ɛne yɛde musi abusua panyin sami champon Suarez Pepe and afe Little Mohammed team no betra se ɛde Akoma Sports ato amoso